bedra yes kanye nyansa anye nim de na emom no eye adom arakwa odone ehumobro na nyame ede ehu ye enti maye mfa ne ye wo enhwaho ye ho ne enye kokoti obi owa wa yese kokoti wo mu hwehwehwehwe woni wiase a oba ye esa ne ka bia wadamu bi nti saka na wedam ye no aye kokoti no yi kakra mre mu ne no aye dado na fofora sa ya ba no bi ti sa foforo ni na de na he dada old one India na wiase na de ya ene ya je nti abrebia no na wakofom no abre ho ase de ama obi bia ubeshia no obi enimochine mu asem nyame enhya obebrebe Akoma mu nsam dwumade awia Maa Akos mene mabedwafo yaje adwa yede ebramo evangelist Samuel Mensa ewa hasan so na pastor Julius the sexy pastor wono so ewa ha na nakua koko wono so ewa yentem na afe Ishmael ewa ha na nayure na no eye bi by mrachi sa no wase tuntumu a nti omokoye yie na aposo nyina ye ne ya ti nyame ya domu ochina na nayure ebeba yadamo ase papa first story no eye Piwak natural health and afe grow fine blood tonic wonom na so yasenia ye the first story no ebremo sameka say edamu live ewo onua TV I eni da ho se ye nua pani TV 3 no sanso na Rabi 1 TV so ubenya bi ahwe ni nyida ewo ye multi TV no eso Facebook Akoma 87.9 FM bomodia na like and page no comment na share efama ye na fe ma ye monsters miemia stars ne so a miemia so bebre efama ye YouTube Akoma 879 Akoma 879 eno so ewo ye YouTube no eno so bomodia sa wo subscribe YouTube page no na waja wo comment no ewo ho na afe wemia bell ne so ti bre ne so a no you get notified na won so to me a share at the information center wo kwatwa fet Big Love Radio with Spain, Otaibo Radio Modern Ghana, ewe USA, OPD Radio GH, ewe UK, Free FM 97.5, eno ewe techima manager, dache hine wame biemu papa, ewe techimania, wubia ATB, Asopa Online Radio, ewe Asafu Pokiska Palace, ewe France, wame so ATB, Atonsu Market, empabwa foam, sameka say, dia wason radio aso, dia wason e phone, aso dia chiana so, ena wano so ATB, nyame enshamu nyina, Medin at the Maa Akos program no Akoma mu nsam yenko na me first story enkodi enkomo yesekoto empoawia opiawia na chese bibi na epam no emema frosra na wuritimu se ampa ade ahia bema no ene wo ba enti mame ma Mr. Mohammed Akwaba Mohammed me Akwaba wiei ye na mame na pom te sen mame pacho me ho ye pa Mohammed wudi no eya na me pefu no Mohammed dey awel Mohammed Awe. Okay, me pacho wo free hina bai. Pacho free konongo. Okay, every asamwa wo de ba ye no so animatiefo. Yo, Maa Akos mi da so mama konya. Masema de ba nyina ne se na me wo ofen so. Ena me hu oba bi wo ho a ye fe ne fate. Ena me ne di nkomo na je se e be ya awade. Mene kai opene so me ko hu na wofo papa ne o maame ma o mo pene so e de oba ne maame me no oba na atena mfe bebre ya won kwada bebre se e panta fu ko anka mene na wudu mienu to na enan ya ka ba bi na aka nwotwe nwotwe no e ma ne enso be ma ba ko na sei na nya akwanhia kakra be ka bo mo ko na me ire no so nkwada ne bi wo fe so na ya no ko hokɔ hwe wo mo nti wate se ka agbo me na anaja oba na ekonowo obetra me ncha be buso ba ko na otwe mienu na kura me yenso agya nkora no ho ache na de ye kakra nti no wonko hwe wo mo na kire no no wasan aba nti wate ase ma me no okɔ e kodi be na otwe mienu miensa na wasan aba bi sa betra me ncha be buso me nti na ye be di sela na wo ye ne se wo kɔ na ye di sela ne wi a no ne nkwada na ide no mo aba ndi me mane kwa mane koi ti wo free menche memreda ni na wo twi memreda e ko si na wo twi mi no mu aka be 3 days mi adi sala no ya wada se ya na wadi free mu ya de ne bo ne ukwera mo se ne kotodwe na mo de ne ko offense o ma ase o mo ko e ho na ko free mu ya na judu mi no mo free me se ma me na nyame de ya de cha no pa no me bo abankwara na me bra na ye nyina ye fi mu ko offense o e ko enso na e no kure ye ko abusu afo nyina atwa ahia ye di nkomo bibia awie nkramo fo ye de wa winim ye ko sie ba ya no mo se ye nyina so nye adoa
nti gina so ye bibia nti me tena ho be 4 days nti ye bibia we na me de to ma busua pe na nim se nkwara ne de me do mbako be bia me ho no ana o mo se nkwara ne susua na wo mo pese wo mo boa me se de be ya me ho kire me ana me se da bi me mfa nkwara ne ma mo mfa ne nko e be du me ruo mbaka se mo na ma hwe me mama me mpanimfo na me di kan wo mo no mo mu bia ni ho atompa bo ama ba kokura se jifa ko school ndi mo da me hia nkwara no me ka wo mantie na wo mo de nkwara ne ko wo mo kokura nkwara ne kokura man kra me na wo mo ko nti me ko fie nko bi sa na wo so wo mo ko na me se oh anya hwe ti me ba ko no ngona ma me da me na me da nwane na me nkwara na adwen si me ti ma me nti me na bio ni be gusu sa ma de achi nti o mre kakra bi na me frɛ wo mo se me srɛ wo mo ada nkwara nka me hia wo mo ise me hometi me ntimi na ɛna wo nua pene so yo wate di no de wo bo ase no ɛna so wate na obeba program bi wo offense wo ba wo de di wo ne ho no beba na de wo kuma se yan so no wa frɛ me de no abeka no ma na so ma cheche nkwara ni ma cheche nkwara ba ko asawa ba ne ba ko wo bo ase nti me kan sa me hwɛ kwan a o ma ɛna me sa frɛ wo nua kuma de wa asawa ba na bu no na me frɛ ono so de tu nanim ɛna ono so yɛ sɛ wate wono kra de me ne kasa kra ka te phone no nti frɛ wo me frɛ no kra na me nya omu bia me frɛ no ma ne no a bia ni ho ofa enko kra na omu afa nti me hwɛ na ahomete me nso menim ba bia omu wa betimi asimu sɛ me kwa akɔfa nkwada no nti na sɛ de me de kɔ ba bia boafo betimi aboa me na me nsa nka me ba no nti me due ma na me nue kuman wo yɛ ne sɛ obɛhwɛ station ni si bia ma me na mo de mo yɛ ade wo sa no ma no ho ene ma odi wo me di bibia tu ne ma wo frɛ mo a di tu mo ni mo amon so mo ma e kwan se na ye mra no okay enti all right enti mami misa se oba no ofri mu enya mfie anaboso me sen ni oh wo free mu July 7 July 7th last year na this year ya July ya twemu na no ye so on the 7th ya wada no owu ye okay na ofri mu no na montamu atete ana na mo da ware na oba ne free mo de ba ne se awade de ne ware na emre bi bae ma oba no efri me nchen ko wo mo ho wo free me konongo ko offense no wo mo ye ne se wo mo ma ne ma bium aden nti me frɛ oba na de wo ka kire me ne se me hu ne bra no nti ne bra ba ko o ebo ase ye frɛ ne Mohammed ena me friend bo ama no so won dia wade na onu aja betena fie so mo na agi no mo de oni mo ho bi ti won de won ka ho ba bi onu ane tie no won de won ka ho bi nti bi abe onu anom me frɛ onu anom so mo so mo nka hwe nkire me nti me yi mani senya afi na me san be ye oba ne ho awade be ye ne ho ade asa ma mo bi ma na che so oba no wa ye ne ho ade ma ye ne ho ade bi wa ye o mamamre no sabe se ne fata ma ye ne nyina ama o ma me no papa ansana wo esa bi wo mo ko mo krachi ebi ankam bibia ni ho akam amamre na o mo kire me se me o papa ne o ma me kire me no eno ana me yes ana me ye no pepepe oba no o ye tribe ben wonso ye tribe ben oba no we wangara ni me ye voter region free voter oh okay mo worry fie saying oh ya wade ye ba peni kra wo be 33 years hey ani mo worry che okay enti wo bia ma worry 33 years wa ye ba ho ade de was be ma ye bia be ma ye di enti no oba no e free fie call ya abusuya se age se waba wa na se bibisa san wo masa mo ba na ba bone ben ade o ye ya metan aka se bi nya se bia megu na anim ase me ye kuani na ma do afo me ne obi na bohye na okofo nso okofa aduane no okofa obi de kutu obi banchi ena fowura na beto no ne che eye kasakasa nti ma asem no kra kokot eme ekokan ya ma kotu ja no so wonko nti enum na onuanu mo de be fa ne so o metena fie nti me friends wo ma se gise me hu ne nuanu mo ansa adan court no sansensem na ba ye no one time na chi sekunu mi gina na chi bibia mu wansa na chi da mi gina na chi pintin sawa o ma me mi wa dance for me nua wo ho aye frame me nua se obetia kan se ampa da no ono so court ho bi idi asem ne bibia na busua wono na busuafo ne bia ni me ana me ko gina me na chi se wo court ho eye bibia na che se court case no kra no oba ni nya asem no
ne busuani bi ansi wa meta na chi ba ya ne de ba foforo de o mo ba court de busuani bi ama ho court de busuani bi ama ho me nko a ne me bra ene ne ma ne bi ne ko mudi court akoni ababen me fancy e ko one day pe ya wada se ya ene case ni try okay na ye hwa de na oye because say me maya bone but bone ni nyina chi mikunu ankasa bi amere wagu mani mu asese nti meja o be ma ne time achi e wo bibia mu a e wo senka busuafo mpo beda mase but eni se busuya gi wo mo de hye enti e bia na bibi ho Mohammed ya won kan kire Maa Akos me name ne o me ya frema akwasi me name pa no akwasi fo ye ntwantro no kura wo mu na me ka kire no ma ntina me say de buy your free me ncha me fancy mu no de okoye ye na ma o de free me ncha eno no e bi so kotu banchi so no ne tondi ye ma me no de me na me case ni se akra na me wo mo be 3.5 bag e wo me dem a me so ho ade be chia ma case na se kra no na e memreda me ka che me wa say ma ye wo ma yo bebre wo ho e mo na si dem no so mo no ho ne fa bi so ankwada no ko mo fanchi atene ba akokọ secondary school nti me kan ya no wanfi ne kwesere anopa e na okoye saade na happy sa now for we yere saying man fate wo ka ma na me de tina me bisa sa now for we yere saying man fate mama fate okay enti mama fate no onya mfie be saying man fate wo free me de me fan so be 46 years be 46 years and I won so was saying me so me 52 years won so 52 years oba no mama fate na won tete no na semetete no ma me ni ntokwa bia me ni ntawantawa bia me ni tiaware ko me ni nko anya hwe awade akra urade bia akra ni wantokwa ni mu bad mu ko ma de no masiesie mu ade ntokwa ntokwa de anya de ase abobo bia ni abobo ni jawa asem no ana nti mo wa de na efe ma na efe 30 what's 30 saying say awade no ko be 33 na 34 oh okay all right enti yenhwe oba no yare ben na ye no na oyare da ho emfia na bosome be sen na ne yadie mo nso ahonkeka ben na Mohammed okekan what they can yare first na mo ko no no frem so yare ena me ko ye kasa me ko ye no ono mo de na akoto hospital clinic bi ena me ko tena ne ho kure no ofi moja pa ofi moja tuntum enti doctor na hwe ya na wo ne say why private doctor enti yemfa ne ko G enti me de ni ko G ko du G anojo be 7:30 to 8 ene de ni ko emergency the emergency ni me gina ne so an ebo ho ka na jo na ko tun sa de chin he woda G ho be na ohwe mienu ansa ne yeyi no yeyi no de no kura ni na me hia de niska nti onuanu mo mema no mo ene bo am kakra ni di yi fi hospital nti e kire a ya de ne ko be mfie mienu amfie miensa chi na wosan yare ba me nche ya ka bo me obehwe mi a wodi ko dia ya de a o mo complete me an so wase ne kotodwe aye wukwera nti wukwera no mo de ne ko hospital na o mo gine to ho se ade che mo doctor behwe no nti na najo wukwera najo be 12:30 na o mo frem se waka ba bi na che se awura ya wodam na o mo de frem se waka ba nti nya ya ade bia se bia kana to ho a ye serious bia nti adana najo mo bo amane na najo na so na esi mu ko du office so du office na che se ya no kure se we free mu ya de aka na to ho but we ye was me pese bia ebusuafo no beka se ye be from no afi no be san ye ba no ye de hye no kra yare da ho mummisa no so hwe no a mummisa no se no ontete no a mummisa no se no moro no a me nya ko po hata so le be hu me na bi mata entemo asem se me bro se me nya me na be hu me fa me nsan kan me yire da bi nti wo hwe ne kama abone bia ni wo nya sa de we oye ya meni ni bone bia ni entem e na ono so omoje no ampa so be ja wade enti no o ti me pra no so o si mu bai e be hwe me a enti no onuan mo kra ni mu se wa ba me ho nti chi owu ya no mo kra ka se ye ti se ka bo ko mo so mo nti nti komodi dia no mo se mo nti na onua ban so wa ba me ho kra no me se wo be tra me ho kakra be hwe me ya dia na abusuafo no je no tena ho no woni wo so abusuan tuwa na mo wankɔ sɛ obey mi yire no minya no me ne na ɛbɔ bra
na asɛm asi ne yɛwie no waba mo se mo ma ne mmabie mu deɛ ɛne sɛn monto ana mo bia me deɛ no deɛ ma nto ana mo sɛ me ne wɔ mo kyare because na menim sɛ me yere no deɛ wɔnyaa me me deɛ na menim so wɔnyaa me sɛ wokɔ hɔ nti me bia no na me na me kɔ hɔ ɔma gye wɔn de hyɛ na bɔ so na me kɔ ba na me ne wɔ mo nhyɛ ne nkɔmɔ ko bra me kɔ bia na ɔmo wɔ baabi ɔmo tete nti bia me kɔ bia na me yere no na wɔ hɔ ani bia no yere na mpɛ sɛ bɛba bia because no ɛhɔ no na me ntina ase so I'm telling you, if you're a money about Kubana man and I answer one of the case in one can be. So you are a free man, Chabatan, if you know one year, when you move away, and he say only one more dear, one day on movie. And Timmy Fair Bonobana man and a bonus of what? Free one, Menens and Casa and for buying mobile. And see, oh, free money, you're saying, Busumi saying, oh, free July 7th for ya, July Busumi and someone. Yes, a bra not more no, and Kodani in ano. No more woman chain. And I send a bit to baby. Me baby uncle now be unchained. Me and show woman. One I show woman. What's your pint of for my woman saying? A pint of one can do me no. Do me no. Hey, come with your team because they do me no what come where you can't one year the idea which me team money you. That over penny was saying. In that penny was 33 years. 33 years. Okay. Hello. Yeah, good afternoon. Afternoon. Bema nana pom te say. Na me adom ma me na mo so e. Nya me adom yenso ye ho ye pa. Wi me friend wa nya bone. Ye ni ye rabi e friend Mohammed ya. Na wone modehia ma me faate ewade e. Ene di komo na wo kire se modehia na oware no ba no wafrim. Na so se me ka say enka nkoda woni ba ne wo mo nkode won bagigimoni no abusua mu agye nkura no atamoni ase say na tie ma me me yakọ so ha me me pacho mo ha no munyai no yi business why me wajuma mo nti me pacho me ya me wajuma mo okay iti ubetumi agina nchen ne ye di nkomo me kire say Mohammed ya na oware mo de hye ma me faate a wafre mu nyame fa ne kransie ye wase enkoda wone mo de hye ne nya ye no magye wo mo kasabra yisu no de nkura ne be cheche wo mo re ye pese ye hu die nti a abusua ne agye nkura na fri ne nsam me pacho me pacho we de me pacho be busa Mohammed say me sister no wona ne wo nkala do sen na sen wo na sen so wo no so okay Mohammed ono otia wase woni ma me faate wo nkoda dodo sen na wo ho na sen na wo mo so me ba jo me ne faate panta afuma nke awodu mienu emu na ya wu aka nwotwe be ma ba ko e ma ya nso nkwara me ho na o me nyina wo case ni ba ya no ba offense no e no de nkwara na miensa ba ko bi so no o so ko kan ho o kira de ho nkwara me fa se 9 na wo ho eti nkoda ni bi wo ho ebi wo me ho wo me ho se na wo ho 4 e na wo me ho 4 na wo ho okay e ma miensa be ma me pa cho so te de wo yi no no ya no kwara ni ya no wo me ho ma me mira de wo me se nkwara ne 9 wo no ho ana yanso so no wo mo wo ya ho no aya nkwala nketo a me sanu wi ni ka kira bere 4 years to 5 years ono aka se 4 years ano sa tuohu aklaba 4 years to 5 years ana do dinati enso ho entemumu na ese mo ye nten tuohu omumu ni sankla ni ni na wo ye nten enti enkoda no mienu no mo ye ma na mienu ni na ye ma samuto mienu ni na mo ye ma ya tuohu entinu ese ma me ni fimu no ana ja me mi sampeni fo nya se ni ye mu ntinu se bi owo ye be ma o mo se ye ma entinu ye no tena se kan se so na te de nkwala na be de ebe ma o mo no mo ni nkwala na fatena so yan se o hwe o ma e be timi de o ma bla o mo o wu mo so be so hwe o mo so ya ti o mo ti fa be de nkwala ne wo o be tima ko hwe o nkwala so entinu ye se bi a yen ya ji nkwala ni se ebia man kan man nchen ana se bidike ana yi nkola na kula mpani fu omu wo mu nyina wo nchen ti am no kase so omu nyina wo nchen but ye ni nkola ni nyina ye yen ya de hie
because nkwadaa no show mu yɛn nso show mu maame wɔ hɔ no nkwadaa no school show ne ade nyinaa yɛn nso yɛ boa bi ɛtɔmu a wɔwɔ nkyɛn no ɛnneɛma bi nti no wɔn school sɛm nyinaa yɛ basaa but wɔn mu nketewa yi yɛn yɛ so maame na nhwɛ sɛ nka yɛbɛboa ma nkwadaa no nso sɛ bi ɔdaakye wɔn yɛ baabi akyi ɛna fofi anso atan maame na yɛ dɛ wɔfiri ɛna nkwadaa yi wɔ yɛn nkyɛn tiɛhu nti wofrɛ ɛna yɛkyerɛ sɛ sɛ na tiɛ yɛne wotena ase kan ansa na nkwadaa no yɛdɛ ɔmo ba baa yɛkyerɛ yi ɛna wosan akɔba na ɔte yɛmfa nkwadaa no mma wo ɛna mesesa panin ka sɛ nkwadaa no deɛ sɛbi o ɔmo yɛ mmaayɛ a nti no sɛ nka wobɛpene so ama yɛn asese mmaayɛ no ama wo a ɛnka bɛboa asoma ɛne ne kan ni ɛnyɛ asɛm bi sɛ obi no wɔ asɛm bi anaa bibi ɛte saa tiɛhu okay nti muni no etna seka ye no asem agya no woni mo ɔte ase ma mo so okay oba na fremu nti no nkra ne mienu no omususa me ye bema mintumi nware wo mo ne ade mintumi take care of them enu nti no mate ɔte ase amfiti ase ne de we kan say enti ase ye adwuma ne de nkra no kɔye enti maame no 40 days no a ye san ko hia ye na ate o san so bi asanfo fo ba say ti a still a wo hia nkwala no so edu ba e hono na ntiase yan ka tem na me na nti no no de abufu asare ko e ida yin ho ye ne na ti o ni e ka tem no ti ka se mi ko nya nka o so nya wo trem nya wo kan no da me na me ti tapeni no so ho ana wo di wo bufu se yan fa nka na ma wa o de wo jan nka na e ama ye na o do o pi ja ye ho ye te nya so ne ba ni ho di ye ne ke ke wa ana onu pi ja ye na ne blank so o mi so bi na ti mo ko e anti dan yanti ho asen bi adio yantwe enkwada ho manson ana yenim se Ghana mra yi mo no emra no kire se oba ne bema ene wo ba enti no se bema free mu a oba no ebefa ne ma se wo pese bi ko ba bi a no ama bi ko sanso no oba free mu a bema ene kura ne ma enti no se mu ne naka ne wonte ase a adan na mo nna ne mama no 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 anko bre ne bre mami asma o kanu ne kwana ne mumuni kwala no sebi o mami na owo kwala no so no on su fra bisiem on su obi di hye e di soba fo obi di hye ne wo a ndata bia an kwala wo mu a na sebi o ye hwe ne enoma si ko na nsia so ye hwe na se betu aboa ba bi kakra ntia hwe ma nyina enko acheche nyina ntia na itacho papa wey eye papa ya ebi anka mumu oba na busua mu no enka mudi eye Mohammed because mususu se enkoda ne doso entini mo pese mutibi na nka mo hwa no boa no mo fa enkoda na nsie no otumi opese obehwe enkoda na obetumi abehwe wo mo enkoda ne pese mo besra no obetumi abesra no akọ but on say on peneso sa en mami misa we mudi agade ana mudi na de ya di agade eno ni asam no baby asam ne wo no eno ni asam no mo de I understand ebusia ne perfectly o me bra me ne wodi nkomo me I understand you me bibi sense ya akosua ma akwa metie nkasa na meyo but mo hwe se mo ebia mo pese mo ye bibi bua no na ose won pene so sese sankra ne ho kwoto chima Muhammad betumi akasa mo na makumu ne ma ana mama ne ma yare because enkwara ne yetwe wo mo ho manso ya monifa anti yankum nipa so dabi asem ti asem na make no se wo bi me se ya o se bibi ko si ya opepo so bo ma me no ka no me ni yie mu na enya yepe exactly en yie mu na yepe enya me boni mu anti mi se papa no tena ono ta o ka se ni ta enkwala woni mi se ta wo ye enkwala mamu wo twa ti a mo ho no emu nan wo no ho bisan se emu de hi na ya ye no ho ade se ni se kwa na ne timpo ni so mu nyina wo fala se o machi e pa ho bem enu ye entity ye pa wo mo fa mankoda no ana okay enu ye entity ye pa wo mo fa mankoda no ana ke
So obi wo tama de aswa na te wuntin a obi na so wonfi obi na tian enti no me nkata yan ya sada so ana bia yan je say tintina ade se hwe nkwala no ana mbi kan ka tira wo no yan paniye enti se on de se ne ono so ope no ya te me ka me ya kwala me na wona me kasa no me no ye hwemu a me last that one wo ma me mba no okay me sa do wu ya no en say ya pa ye yifu ofuru wa nka na kirima mi ni ba de obi na tie wu na bi na tie so that ye entinu so bi o ha o de mo nchen me bla peni no no to no ni mi number mo fa ne number mo na mo fe na mo ne nkasa okay enti ya no wo bra peni be kasa na mame en kasa bi show na me kasa enkura ni bi yare na mo firi mu ame nkasa mu be ku nkura no me say tie ni ye oni mo twe nkura yi hu manso yi sei akura ba ko pe bi hu gunsu gun krey se me kasa mo fa me ba mame ana mo ji akura na bo so akura ni na ewo no me bisa ni firi mo ho enu wasam na me ka me kasa mo ya wudifo amu kokum nkura no mo de hye ni ye mo aba Mohammed mame mi sa wo se akuda yi ba ko de awabusuafo ne ho no wo mo wo fie sen ba ko wo fie du mi ro ko 13 ba ko so 6 years omo ya ma sai na wo ho me pa chon kwara ni no mo nyina wo me ho but na case ni ba ye no e no ono ko ye na bi ko di ni ho no wi school ko wi school ko no scan school ko no yo wa kira de sisi ya mi ana me hwe no nyo mo na hwe no mi ana hwe wan pa bo mo bi nton pa bo ama me ba kura da ndi de ogina ho a wa ke kan kura ni ho me mo bo ni ho ya me sere ni ho ya me sere ba wa ye ni ho kokoti se wa ye ni pe bi a se me say me da bit me question na no me say enkuda nine na wo ho se nine na ho mu nyina ware wo mu kunu mo ho obi ani wo nchen de o me nchen abema no nko a on ko osu adwuma osoro na woko nti me se nsuo kra me bo pa me sa we nye ma me sa we nti me nya we wo ye na say enkura nkitinkitu wo ye adwuma ba ye me ba so me ye kuani okay now yehwe enkuda omo ye ma omo susa so omo bedi wo ware wo yire ku ibo so me miensa wontumi nware enti no sa wo je enkuda yi san ko boso wo ho a ebesi den watete wo mo because wo be akwan be so fone ni me nchen before omo bi hwe obi na hwe omo me amehwe me mama me pa ye pese enkuda no ho be kire wo mo ye de ye adwuma no omo ho kire wo mo o tie yen se de esi ye no ye bo de make can say wo betumi ade wani akwa akwhwa wo ma no na enkuda ne makwane a wo mu betumi abada ho a di nti na wo ma wo abusuafo ba mame ma apo bi wo mu nso ebetumi aboa wo nkura ne hwemu e che mame ma points wa kon wo mu nua ba kon na wa nyire su no ye wo mu nua ba peni no wo be fa me ba di wo wie secondary school ze yi wo ko secondary school ze yi wo be fa no kwotena ne che wa nyire su ma nkwada miensa free school ba do kon ba kon no mo de ma nkwada ne di esi den na hunu ye akwada na be bo mama ne ko fa no be no bo mama ne enkwada de sometimes some tantro me sma me ba peni so nko fa no ko mama ne me ba ne kon na no ko aka che me say me ma no ho ya fiafin sabra na yireti ase na no me na wu tema ko ja akwada akwai yo be ka che so omudi omo ya che na kono enti ade na wo yire no kwa bufu mi yire kwa bufu so ma akwada ne nko wo biom e ma sa ma me no onua no ne baba ko wo ye ho ono so didi me yire na atem ene me ba no so kon tinya de o metin ahwe me ba ma me enkoda so me ma no to so mienu okay enkoda na wo mo e wo ho sesi an for no wo ma sitnem etesen na ye hu se ye gi we ya ma wo abetimi ahwe wo bibie ni ho ha wo mo wojide bibie ni ho ha Mr. Mohammed ye be ba kono ho de ni abehwe wo mo wo kunu wo mo wo mema wo mo ti wo mo nchen o manya sen penny no obe 33 years amina ene mere no so obe 28 omo na aware no omo na aware omo ti omo ene ba kon so aware ono so wo nta no so ni no wono so okunu ho okono go akoda oba mu bedware no wo be hohoro na se obenya ni period wo mu de owo 12 years is encourage mantem wo betimi ehunu okay botam ye say ma hwe ma ade me se ma hwe ma ade ma wo ha me gin kwada ne wi a che bo so mienu miensa me de ne kwada ne be ba be che obehu ti bia wo mo Mohammed ojidi me do ma ma ade na ma busuafo ni so mu kakra dabi e be du me bi wo ma ka se me me hohwi ni wo mo na hwe na kwa wo mo di matem sa se me me hohwi ni cause wo mo nua peni se me ni asetena papa me ni asetena papa me hwe me ma
kwa me fa so wo mo no ma me de me hwe mpanifo ma mo wie school ma hwe ba ma na wie school a wo kira de ana mi nu aka me tem hwe mo ma me hwe ma de wo de for so na je nkwara no ma me o mani na wie school wo mo nyina bia ko school je said wo ka so wo wie di wo no person wo be ko no no ko di wo ko ye no de say mi ba ko akọ wo wie wo kira de ba ko so wo secondary school see no da frame 3 was it ba ko secondary school or secondary school on amount of so say text is here me ana me hwe no nyo mo na hwe no abusuafo na ye obibi a eye wo ya like into Akoma mu no pese obibi a be kwa kodi wo mo na ba na omo je na omo hwe ne ye ne wo mba san je me yire ne film nchen kwata omo che 5 years yire ne film nchen 2016 ye to aba wie ye na that January ana me yire film nchen wa mo kire wo ko na anu ya ka abo me ya wo ba ye wa mo kire wo ko mti amu ani abre pa me ani abre se me me say se me ka cho so wa mo kire wo ko ma ati ase wa mo kire wo ko o mama ko mo ade me e ko mo hene fa ama wa de kra fe kra de na nyama ko no ko me yire film nchen me pese me ni wo ba bi kra betena nti me da kom sa akopin se me ba me nche na anu ya a okoya o de ko free mu no okay na de na me kan say oba free won 2016 ya to oba wie ye se wo doba no pa do no a enka wo to anamo se okofa we yira ma me na me ko ne ho me kwa me pese me hu se wo be ba me nche na so o ma o se me hu onu ana me ka che me ntin san ko ya awade foforo eto free won nche me bia ni wo se me na me yire tie na se boni bi si a wo mutin ba gi ni free me nche de ne ko na se boni na esi ye no according to onya wo boni enya me boni wono ne ko fa na obi ade na na abasa adan wan ko bi se me de na e ha me ne se ya be fa wo yere onya wo yere boni adan wan ko bi se me se de ntina ma be fa me yere ko me tu ho na ma ba ko na wo bo ase na ka kire me se wono de woni mu ho hwe because me nhia me nyi wo mu nhia e na omo ba na mo so aye mfre me wo kono wo we wo bo ase we wo kuma ase nti omo ko na mo ha mo mfre me ni mu da mo ko so nti me dia nse me fro mo fon so ma ka che mo se me hia me yere no na me gusu kan ba ko na ka che nse wono de woni mu ho hwe na be ware biem de o say o be ware biem oh de me dwe de nka wa de nka me mpa biem de mo ha wo boa mo aka no kra na wotwi mu wo ho mo ha be ware biem ka no kra kire me na me nya de o to me de a nya de o te sa me yire na wa woni de a me na yire ne te san kan dia na o yire ne me yire de na o do me me yire de me ka so oni no kra kire me a sebi se me yire wa danfo do anwure wa pie ana dabi no ye aduane ton kro aka so nko kro ko di dwa se de me wa madam ho wa me di dwa ne ho o ye fichire wa no akodi dwa no abe na aduane won ko ba bia woni mpra ne hwe o modwaman ma ka se me yire adwamanfo nti wa jam nti me ni na chi dabi oye good one di no kra kire me pa nti me ka se me nya obi obedi no kra se me yire dia me wa me nya obi sa dia metimi atena nka wo po obi o won fie be san o me nya obi a wo be se 30 to 40 ho dia hey me wa wo better than 30 hey ono asre na dia Mohammed 30 years wo so wo fie san okay me fie no dia yo 1952 na pe 30 years mo ha obeku wo be wiewia won to be wiewia won temperature per size ma me se me ko no awade ai that anti wo nya 30 dia wo abiem ma nya do o kwa ni mu dia me wade anti tina me pay age me kwafo bebre dia dam yo ma ko yenso yen be ma ne na tena ne ade na yire free mu enye sesi ade yire free mu nche bo so me yensa wo da so ye kuna so ti ase but enye dan ya ubenya ko ba bi wo nchi on besuso mu nkoda no ene ye kan yo se enkra ne suso mo ye ma nti so obi bedware wonom ebehwehwia wo ma motu o ma hwe se ewo emmon omo yoba odware wia behwe se na kosu kumanum wa hohoro kama ya wonfa ayi kankan kwa wade so ati ase ti se oba bi ben wo a obehwehwe sa ne mani nyina e de ama nkoda no mudi agade you have a right right over nkorano but I think say nya ne boni mu a ena nke bi abusua na je nkoda no mo fo so mo susa so nka mo support wo kakra what you say ma no de aya prime bi no ma fa be se je nkoda no nkra ne wo mema ho no mo asam na wo kan me say omuni ma wo ka so ma jo ma onu ama no me ni mo bia me ni mo ba bia mo ti fra mo mfa ntina me so me ni ba bia mo ti me nyene omo mema oni ba bia mo ti fra mo mfa e pese ehia nkola na mo mfa me ni ba bia nkola so mo se wo maka cho so obetumi abehia me ni ba bia mo ti ma ni akorehwo wo ase me ni fie kwa me ni bro na wate so wo se sawa me do sawa ba na mbisa se continue ha me de me ya da hu no
enti omo ma wo baby me man ankasa kwa no omo nim baby ankoda de te me man a omo te omo wafa no no kwa omo nim baby a omo ankoda omo nua no tete se yi wo man no wo nchen no omo nim baby a wo nua no enke omo nua no te because say you say kana omo nim baby omo te omo se wo ba shankoda no betu ya ba wa de omo betu wa me say kami omo ha face to face ankan pepa bia ni omo betu say ye be fra omo aba ye ni omo betu mo de nkora na amekran ka say papa bia ye ko nti bia mo nyi ntopa no kra na no ma pren so sa mo mfa me ban kono no mo so mo de nkora no konso ma amekran me mo na mo de nkora mo amekran say papa ye ko nti ye de nkora na e ko omo fa nkra ni free him e ko me na mo ofenso na mo no mo ho ye den so wa mo no ma me na tie wona mo tie asa ma me nu ka ba bi no tie ye bi ya na me say me de nkora na e ko kono ngo na no mo so mo mpene eno mo je nkora ma me ba ko na me ko ho didi matem say me ya hohwini eno kwa na me bufu am say me ma nkora na ntra mo nche mo fama de ma me e no so wo yire a wo free mu yi ma me fati me nka boni o ba da bia enkomo a woni na busuafo so di kire say woni wo kra wo ntime hwe wo mo wono ai ba wa hwe situation me wo mo no ani ji say yes metimi ahwe me ma no ojede me donya me ma obi aka abo ma me da ba buso ba miensa so de bia wo didi me anya skat wo kwa me jane kwan kama mpre no ba me che nyina wo kwa me jane kwan kama okay ya sasa na wo mo sisie bi no mpa so mo sisie me so mani e de me man koda na nko mo che obaje wo ma beje me ma obaje wo ma obaje wo ma ye ni wo mo ma jo mo koda na ma me do koda na ba ba hye wo ha me hu adwuma ha me de nkwa a che bo so miensa koda na kam nsa nne ne kina a che bo so miensa me de koda na ba ba kyerew abe ma nkoda na ni wo be hu sampa ba pawe wo beti ahwe wo ma mpa wo do ma pa awo ma iko bi wo nche na bi wo ba bi ya chenchena chen yen fa wo ma we wo po ma sampa me ma sampa papa no usu anu usu me ma sampa papa ma yes na anu na usu ma no kura ni ene esu chere mu usu se eye grofine mo jedro Dr. grofine wo na me di pa ma o da wo na eye na wo nsu no mi su pa mi su na de pa mi su pa me ka se mi su na pa sa cause mo jadi e me ba he TV ma te radio se de nkrofo se ye nkrofo ma e bi di makogu obi akoda ni e bi twatwa ye mansa de shita hihye nkrofo e da bi ma me babie ni hɔ kwa ma so aban mu abono da bi me pa mo kyɛw ma Akos me srɛw me nemu na me srɛw di ma sɛ ma me wan pa kyɛw me srɛw man koda ne nka me nsa ne kyerɛ ya why me srɛw ada wo de man timi ahwɛ o ma me video mo de abekyerɛw sɛ ma nkoda ne tidi o mo nti o ma fo me timi hwɛ o mo ne kwa wo na obɛgye o ma hwɛ o mo kra me de o ma o kra me neji ɛsɛ sɛ obɛkɔ ne miri mo abusuafo da bi wana abu na wakasa se sia se Mamadou na kasa ono waton papa ma me baby da papa kwa obi anto bi ma me bada te mo na me se nkyene e de goduane ho kura ma tin ahwe nkoda nsia mo nyina gina kosu na afi ma ebusia na ya de ma na yo ya ayo ya ba jimi gira fi mi nkyɛn ya me yire se ko hu mi nua no se mi hu nua no de ma hu na waka chem so onka hu bi mi hu obi abi kokoti na omo ye ma kokoti na omo ye hwi ni kutre mo fa me ba ma me grofine no jadrome kanfo adiama obi bia wutie me na wo hwe me e wo Onua TV e na fe Rabi 1 TV wuti Akoma 87.9 FM say wo pe emojadro papa anomu a wo betumi adaye ubedidi ye emoja bedi afusane ye woni padua no emo wo nan ene wo nsa eye titiriti no sa yade ni nyina be fre ono age woni padua ankasa bosode a eno a ene grofine mojadro a yade koko aye wo ba wo mfichi kromu wo ahwe ne ye betumi agya yade beja fibroid anampokra se ebetwa wawo na emema edi grofine ho dance ye edi grofine ho dance ye enunti na last year grofine age award no bomodia ne kotobi ubenya bi of pharmacy ne ba shop biemo Mr. Bakwale na keba Astamon smart bobo ase Freddy Mens Apidan Pure Leaf chemical ne ba shop ubenya bi ewo mu bomodia na eko okanshin so ubenya bi of Dr. grofine e was 0244 59 6532 0244 596532 0244 596532 afei Dr. Mafo Fertility Ball Center anyebia no ene awiai hyene so ema me awo ena mopa munya bi awo na wope awo ankasa ena wopa wunya Dr. Mafo bema wawo wawade emfie nu trase kakra bi mame
bɛmɛ na atrase ketewa 1 minute mame awoɔ ɛna wo pa a wonya bie awoɔ na wo pɛ na sɛ awoɔ no ɛma mesrɛ Dr. Mafo bɛboa ama wawo ɛno akyi no nso no sɛ ebi a wawade na mawo akoda no entumi nante ebisi bosomo ba ebisi kogya ne kwan ebisi kɔto ne twene ebisi nsuo ba oba Dr. Mafo ɛbɛma wo ba wonya mfie miensa kɔ no nante no ɔbɛyɛ na duro akra no ɛbɛnante Dr. Mafo Fertility Herbal Center atonso ɛsrɛ so atie bisa ba se wo bɛn Presby School no for 0244 411099 0244 411099 Mohammed o man mi enu a wa no mu din de sɛn kasa na gu we ni mame di owo sawaba na efre Latifa ele odo obo aso so efre na sister na wonu me din to madam for guy bi efre na wo mi nti me pese me bo ni din na wo mi nti me fi akora na sister. Oh, okay. All right. Enti oyire free mu bosume be miensa bi ne ade pa na wo de fe oyira na wo de kai no. Oh, me yire di oba na nsen komo me ne di so okwa aba na the whole 33 years when in it's na ye no me pese wo ka bibi kira me die na wo de afe ya wo de fe ba no pa me ne nkomo die mu de ya na ema manage omu di nkomo fa nkwada no ho ya dwuma ye ho kwa be fa so ya bra bombe ye ye nyina me ne di sa nkomo no eno ne ya na me de kai no pa no de kai no pa kan bibi kira wo mami no no yo Latifa so wo tie me a wo papa Muhammad ni sister wo obo ase so so tie me a wo papa Muhammad ni me se me hia mo mo ma me free mo me da me na me no kura de bia su na me su me ka mo se ya na me su me hu nua no mo kura na ma me wira ho nti me sre mo me hia mo se mo ba me nchen mo nka nche wo mo amoti wo me nchen se mo ko papa ho na mo mra me nchen ye me hia free mo ho ano no me da se ya baye ya fam de bi ebetu okay eya Alaska Star Enterprise original wallpaper himfie papa ne wonti enne se wo salon ho se wo studio ho se wo office ho se wo pe wallpaper eye kama opap ho recreational center ho wo pe wallpaper eye kama pa na ebeche na enho a enfedie ensuo to apetampia design ne colors no agire mu a eya Alaska Star Enterprise original wallpapers no Germany, Canada, Spain, USA, France, Denmark, Sweden one year dear wallpaper no free aba installers no wallpaper we here Alaska Star Enterprise original wallpapers na bra Kumasi adum Mrs. Anoche Plaza ye ben Prudential Plaza no friend 055 411 4878 055 411 4878 055 411 4878 Alaska Star Enterprise home of quality wallpapers yanko na yefa ye second story and trust so enfa emamo ena de mema no wonu to so sa be me na mamo ha ye na mame me pa cho ya no bom no oboso no bom se de obody ni city ye na mame okay udin ye fra me aka to fele by din bia o mudi ni ne pa ye coffee coffee free na bai me free sunyane awia coffee awia de boko coffee me nti wonka ye awia de boko good ye fra abaya bi me ni abaya bi na ne o ye friend Celestina Akoma o drobo na ma pon me ho foforo me ya fitani ma pon me ho foforo na me di ho ababa den na me ni ma ban ne da abaya ne da dansa na me ba be pon me inti me ne na nanti ache ba na ye ni hwe ye that time inti school o course nursing training na ma me de ye ne ye den e be ka bo na ne ye wo ho inti ge ni hu me no na ono free school ma wa rent your team inti me ne ka bo mu wi a ye start say yes ye abrabo mu nanti ya wantena school mu hobi wantena ne ne house hobi tembia na obeda me ho abisim GM bank achi na me ne wo nti na me de ti abaya bi friend charity charity na me ne ja ye nche na me di hu sa me ne seles ne de tnae nti girl no ebe koso allegation bebrebe de girl de charity no e ma ne ko wie girl ni school mo ta no so nursing training nti teachers for ni free fee e ka share girl na busuan for say omoba no ni school no na say no mate so sha brante bi ho abesim ana mo frɛ girl no ɛna girl ne ka kyerɛ me say na o ma frɛ no ofie nti ono de wakata me ti because ni papa mo o ma asɛm difficult kakra nti wa prevent me
nti ma me nyi me ho adi mo mu hu se eye me tambia na o me ho e wo school abisim ho even kura na osun ade ho fon so metimi koto book no oye ne ye friend saying ayo book no o me ho abisim e said ye ho no ko na sin training no nti edidi mu a na o be start na o mo fa na yi a na aka 1 month na me ne di share ye nti that time na bia no fi me ho nti me adwuma mu da kro me fitani me adwuma mu da kro na o frɛ me sɛ o yare nti me mbra na me koe nti me frɛ me master ba ko e friend master te na me ne koe me koe na ba ya no ho a hyehye ba na me minim de ekoso na ye de no kɔ akyerɛko ti ye kɔ akyerɛko e beduru fie no na walusu blood release any ade na o ka kyerɛ me sɛ mente won ka ye on papa na obetena ase no sɛ de papa ne sika sa ye no wo ya brant ye kyɛn no ɛna me hwɛ wani siriyesi aye kɔ na asam we nya asam bɛtɛ mente ye wunu ba bia ba me ho sanya bɛtɛ me pa kyɛ let me see that seriousness enti eba saa na o lusu blood ni free no ɛna o ka kyerɛ me sɛ nyinsen ana me ne nye that time na asɛi ɛna mbisa ne sɛ wo ye nurse ni wo kyerɛ me sɛ me nkɔgye food ama wo me delay me no se me be na me hwe de ekoso aduro mo de be wo ne ade wa ma mo de aduro bi a ense emfata de awo ama wa be ka chem so wa lusu de a fine me ni problem wo ho na me ne movie on nti movie on sa ansa na ode kotro na exams nti exams ni twiro num no me ne ko me papa mo ho kasapen ade ne kochia me papa na papa ka twere ne se wonye ya friend ne se won be ka twere ne papa se wo hu abrantie bi obi se me papa bi san se opeme wo se ane na papa suma ne se onko ka twere papa se abrantie bi hu na opese obeye no ho ade nti no onko ka twere busuafo no nti o ye free me ma me mo ho ba na okotwere na exams okotwere exams no mu ho no o wie school onya 1 month ansa na o free me ho akofi o be ko no ode nyinsen koye nyinsen na ode koye no mimi tu abofo se nko mu nko ho enko hu abusuafo na kwan me mefa so yi me hu adi a kina busua na nka ma yi me hu adi ge ne ka kire me se enam se school mu na no wo na wo be hye me ho ne nsem ba ye na wo kata me sunti no mpese ne papa mu be hu mi nja nyinsen ne ma no na me hye ne se na se fata no ono ne nimbe makro ne na ire award me ba be bre na me si yo mate sa tam na ma start adwuma foforo na me nsem nyanti mi nya kakra na me de asend ne se factor akra ne no ma mi nya kakra na me de asend ne se factor akra ne no ma sa me to akra no ma bia se fata se owo a ode be ya akora no enti me wo hwa na madam fo ba ko ye friend P me ne koba pa o frɛ me na me hwebo se kofi wo he na me se me hwebo na o se o hwebo no wi afrɛ me na me ne uni nkomo bi na me se yo mate enti me hwebo no wi na me frɛ P na o se kofi me na me Wednesday market na me ko hu ga bi na me ne kasae se ye betena na o ga ne free drop nti me ka twa ga ni se okra me ne madam fo bi beba wa ba besraw na madam fo no so kra ne ga bi ho ye friend se Celesti na o se awo moto kitcho bi o se ane oni ni pass mbasi kra na tiu na ye fie ni boy no susu oni ga no susu fie ni na no pa kra oni me ka se kra hu ga no na ga ni di nyinsen free school me buy but asem na akoye nsem bebrebe o mantima nka ho asem na o de temu din na ga ne ka chem ti di 3 days na me fresh Celesti no no so frɛ me na me be fresh Celesti no se Celesti say na Martin ade ntia odi BBC sie me na o se o ka chem me onim se meja no ntia wan ka no kra nkyerɛ me o kan de kyerɛ o ka kyerɛ me se o ne obi wo hɔ a meja no ntia wan mama ne papa mo hɔ a mehu wo mo no a o ka kyerɛ me se nyinsa no minja ama no na me hwɛ de o se metimi de abo ne bia o wo wi a ono nanim be makora ne ye ne dia na me see you o kan say ya kyerɛ na me say okay fine if that is the case there me problem me de my imagine sen ka meja to the sense de o de ai me no emu ya enye untimi mfa se ndi me na kye se woni wadanfo no wo ho me madamfo no na ma me hu se oni obi kura odrobo de ti okay nti madamfo no ka se me nyina me friend ka kye no o deny ye akire me bo no se sa na kye da me mate ne de no ano no na obeka no kura wo mu a kye me se no kura ti se de madamfo ne ka na pepepe na kye se enye ne se ne papa mo ebe ha wonti na wa ma no but your boy ne boy no won no drobo ni nti and no prevent you se me okay nti okay yenko nti wo ka twa me se nyinsen ne nya me dia no 3 days wo ka sem ne kire me kwasie da me ni di nkomo kwasie da adwoada ebenada na owo ye no so ka sem ne kire me 3 days me nyinsen na asai why because me ka say sa na tie dia me nware ne biu ema o ka kire me sa dia wa no maduru nti ni sister bi okumase ha de manam so me nya ni sister ne number no ni sister ne frɛ me say
ni nua no akɔ no mu aduro why because wakɔka kyɛ ne papa say boy bi ahu ni sɛ ɔbɛware na ne papa ne ka kyerɛ ne plain sɛ ɔmma ne ba ne nware anwonani sei na agɛ ne ka kyerɛ me okay ɔsene papa so ɔma ne nware anwonani aha yɛ Akoma 87.9 FM fa wani ɛne waso edi asɛm yi a yɛka yɛkyi paa na afei ati aseɛ yie wohwɛ bi ɛwɔ Rabi 1 TV ɛna afei Onua TV ɛtwa wɔnom ho aba agye wɔn kratoɔ sema ɔbɛsan aba bɛtoa so ɛde amamo yɛntoa so enti ɛba saa na menya ne sister number na ne sister no ka kyerɛ me sɛ sei na ne nua aba no wayɛ wakɔ no mu aduro na ɔda hospital ɔma hwɛ ne ho atɔ no enti me friend sɛ okay fine cost no yɛ sɛn ɛna ɔse ɛyɛ 400 series saa ta na madam fo no yɛ friend P no wɔtachi man ɛna me friend sɛ P sei na asinti bra ɛna ɔfiri tachi man bae ɛna me ne nyina akɔ yi sika ɛna me yɛ sɛ me de sende girl no ɛna P ka kyerɛ me sɛ no mimi yɛntu ka ne yɛnyɛ den yɛnkɔ dɔwɔ ne yɛmfa sika no nkɔma ga ɛna ne sister no ka kyerɛ me sɛ no wateki bibia ba dan anopa no ɔne me ka sɛ wɔhu sɛ mayɛ busy wɔ adwuma mu nti ɔma me nsɛe ma daagyeɛ memfa sika no ntomu ma no na ɔmfa ne nua no mmerɛ fie wɔwɔ no ho no deɛ bibia yɛ okay ba menya time a na maba bɛyɛ den abɛsrɛ ne nua na mesiwe na mete ase na mesɛn de sika no ma wɔ nti ɛwɔ mu a na aga no ba bɛka kyerɛ me sɛ sika no a memede sɛnde no no ɔno no ɔpɛ me sika na adi ne nua no ankasa ne kae asɛm a ɔka asɛm ne 5 May Celestine nua no nua no okuma ase ne ka kyerɛ sɛ Celestine deɛ ka kyerɛ sɛ me na ɔpɛ me paa ba me wo pɛ me sika mu na adi wo na wɔpɛ wo paa ɔpɛ me paa but ɔpɛ sika na adi ɔpɛ me sika na adi menti ase yes ɛhɔ no na ɔhwɛ a na ɔpɛ adeɛ ba onim asɛm a ɔbɛka me de adeɛ no bɛma na ɔmo drone saa plan na ɔgye me sɛ ne nua no ka sɛ me disika no sɛnde kura ne nua no TV ma no because me yɛ obi a wonka asɛm nkyerɛ mprɛko pɛ ma mendi so mede bɛma ɔdeɛ ba ɛnyɛ nnɛ meni sika nti woka kyerɛ me afe na mɛboa me ho no maboa nti onim sɛ ɔhia sika no ɔgyent no wanyɛ ne saa menyɛ ampa nso ɔka me ho pere me meyɛ maa no sɛ ɔka sɛ wo no wɔpɛ wo paa no ɛno nti ɛma wopɛpere wo ho de sika no ma ɛsɛndeyɛ ade wonhyia wɔba a wɔpɛ wo da anaa wɔdɔɔ da ɔno nkoa na ɔba a wɔhyia no yɛfunu ɛna wakɔ no mu aduru me pɛ sɛ meba no melusu no nti ɛno na ma mede gyina so yɛ den ɛsɛnde sika no de maa no nti ɛno mu hɔ naa na madamfo no ka asɛm no wie a mefrɛ no ɛka kyerɛ no no a ɔka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ me ne ne nyam 3 days na wowa wo mpo wokɔ no mu aduro no nti no menyinsɛ na me ne ho nyam no asɛe ɛna me so okay fine if that is the case ya normal na me tɔ ma wo no ɛwɔ he wɔka kyerɛ me sɛ ga bi wɔ mu fie hɔ a wo na wanya kunu nti ɔde normal na akyɛ no ohu normal na ne yi mahye no ɛnam sɛ nti nkura no wanya mental problem a ɔda aduro so ɔde aduro nyina bɛkyerɛ me ɛwɔ sunyane Celestine ɔde aduro nyina bɛkyerɛ me sɛ ɔda aduro so through that nti ɔda aduro so ɛha no ohu normal na ne ɛha na adwen ɛna me so yo mate me ni problem you move on nti mene no wɔ hɔ a ɔwo wie no ɛno nso so na ɔmo wɔ hospital na me frɛ ɔno Celestine na ɔwo wie yɛ wɔka asɛm no kyerɛ me sɛ ɔda aduro so wɔka asɛ nyinsɛ na asɛ na ni na ɔboa wo na ɔboa nti ni 3 days ɛna ɔde wo yɛ nti ɔwo wie no mimi nim sɛ ɔyare nti me frɛ na nka ma mene na ayɛ den anya kasa nti wo de wo nim sɛ nyinsɛ na sɛ yes me mfa ma ni hu yɛ ɛna 3 days ɔde wo nti me wɔka asɛm no kyerɛ me Sunday Sunday Monday Tuesday na ɔde wo akɔda no nti Tuesday no me wɔ hɔ awia na me sɛ no ma me frɛ no me nte ne nka ɛna me frɛ nti me frɛ na woman bi na peke phone na ɔmo wɔ hospital akɔda esu na me bisa sɛ Celestine wa na ɔso Celestine pii wɔkɔ washroom ɛna me see you mate nti Celestine ba yɛ no edi bɛyɛ 30 minutes na me san frɛ Celestine no ɛna ɔno apeke na me sɛ Celestine congratulations wɔsɛ congratulations sɛ ɛna me sɛ congratulations me ma frɛ wo wamfa woman bi na fa wɔsɛ mo wɔ hospital ba mate sa akɔda so ɛna ɔsɛ ayɛ no korɛ na nka me de siu sɛ no ka kyerɛ me sɛ nka me de siu ani akɔda da bra nyɛ ɔdea me nim de nti a me kasa yɛnkɔe na wo de wo wia na mɛbɛ mu mpɛ sɛ metie story ne nyina bi asa me pɛ sɛ me de siu ɛna de nti a me ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔde sie me no ɛno nyina akyi no me yɛ madwen sɛ no nka me ne bɛgyae mentimi ntoa so because nsɛm bebree wɔ hɔ a mehu ne sɛ ɔnka nkyerɛ ba ɛkɔ a na bɛwie mia amanim baaga ne ka sɛ no me deɛ ɔno nim deɛ ɔyɛ nti menya abotrɛ ma no na yɛ move on ɛmere pa no nokorɛ no bɛba ba matwe a nokorɛ ne ma ɛna no akyi no kora ma start a meyɛ me nɔɔma nketenkete yɛ mpɛ sɛ mede akora no yɛ me biribia a meka wo sɛ daabi ɛmfa ne nyɛ meka wo sɛ ɛmfa ne nyɛ saa no yɛ ɔka kyerɛ me ɛna me sɛ okay fine sɛ saa na woka deɛ a
bibi amlada ne mfanto me pese yenye die ba ma bona o se da on pene mi yenye enu tire ma do ne ba ti asem ne nyina no no nsem de bebrebe wo enu na me pese me tie me pa cha ka ne nyina kire me na me ti no ye wo mu akora no mu wo mu ni nyina ade a me nye ma akora no ni school fees ene die nyame no mukro no mfra me kra so ohia school fees da me mfa bi ma no so da ba ohia bibia fa akora no ho a ofre me pe me de ma no even akora no birthday kra me na me send ni ska omukoto akora ni din aduane omudi me na metua ho ka sana no de na yakoto akora din asa papa ka ho me bisa ne se ho ana yakoto akora ni din o ka chen se ono ana yakoto ne badin bi ko ono onim de o ye se na o ka kire me Debio. So no na kwato akura ni bi. Abusuafo a. Wo bi ni wo mo de hye awo. Na wo mu hunu papa. Wo mo si yakoto akoda din. Nye papa na to din. By then no na me madi kan nya information ni say oni obi wo ho. Enu nti na on pese obeye den. E ka no kre na nipa no so o ka asem kire me ni say girl no no usua no. Na ne papa mo no o mo ye Roman catechist fo. Na o mo de akura ne ma boy no. Esiwa. Yes, into two swinsan. Ba odi nyin se ni free school mo de koye no na edin se akra no betima pa mu aka no krewu enti omo papa again no Celestine papa mu si na siwa yes wo mo de obi de na no to nipa na ka asem no me nya information se Celestine obi wo ho no sa asem we na ono ka kire ani sen you woni pakro ni na twa Celestine na bedu sampempe so bi sa Celestine so o ka kire me se wo no school mu na omo yes ade no wo mama losin wampene so nti wo ka kire ne maame ene ne papa se mo mma boy ne nhwe no nti me bisa Celestine se asem se na mate na boy na hwe school na o ka kire me se dabi enya boy na hwe no da boy na hwe no me de o ka kire me no se enya boy na hwe no Kofi boy na hwe no me de me gidi se boy na hwe no ba o ka kire me se enya boy na hwe no se no ka kire me se boy na because me ka kire se boy na hwe o de a me ni uni hwe pere fa wa bra bo na me fa ma ba bo se da enya boy na hwe no no oni me de ne maame na hwe ni school se no ka kire me okay enti yehwe bra ushia eye Celestine no na wo so wa baba wa bi a friend no Charity me pa sho na me ni ho na we ni ema one Celestine kokon wo school okay o man kun wo school Celestine wo me ho no ga ne ba me fie ene ne be kun ye ene se na one ni nyaye no obi a one ne jaide ukofa ba fufuro se no ntene ho ase ba me no de na mateki me decision say de eno ano no nka me nkofa Celestine na me nimu ne den Celestine kra na me ne ga no na Celestine nim ga no me ne na akọ no fi akodidi nyina ada nti na Celestine me ne ni close friend na Yakoba a woni Celestine akọ Charity fi akodidi na Celestine ko school kura no nko nursing training na chese wo Celestine no enye nursing school mu na no wo kura be 3 years later nsa na me ne ni bideti ya nanti ache na one ne enante ye na unyanse ne pe no wan tesa yese obi esi na siwa wo obi ho one na nante ache de ne na wunim na busuafo minim na busuafo mako mu fie 3 times wo ko mu fie as bema mene mo ba Celestine na mo na se wo ko mu fie as mitwam na me chia mu o me ko ho ekosra Celestine ba dia mama nko as bema ne se de ga ne ka kire me se akora no ma menye na animguase ma menti ase ma menye ma animguase ma wa kanu kra akire me se menhwe me ba na menhwe akwara no wo hura be si baby me kire se wo se bra na wunya se Celestine pa woni Charity nyame anu nkure man ko se be ma enti wonim na busuafo minim na busuafo ho apart from Celestine papa pe na me mfa mani hu ni da but wonim ne maame nim ne nuanom bi enti adenti na onyinsan ye no wantumi anye bold an kofi na wo teta krotie satan na minim obi a na minim na busuani bia wa mama no hu na busuani na minim be bia Celestine kurate da na efie be mu na akọ wo wie ye no na wo maame sa akwan na maame ko eno kura no wo hu se me ba ho me ko we me ne madamfo jambu ye ko sampa ye ba na friend Celestine me be ye adwuma bi wo mkurum ho ana o se okay me ofie bra na me ko me peno crash asem chemi ye asem na wo kan menti ase o say wo se bra na woni Celestine enantia na wunyanse ne pena oye wadanfo no ena na wo friend Charity enti na woni Celestine de na me ne na na me de be fa Celestine ba na me nim Celestine dada ba na onya me girl but na wonim na busuafo tama wonya satan bia na me nim na busuafo na za na wonim ni sister ma me hu Celestine e for si wo boy school pole na ye fi no ono so ne ayini nti na for si de minimum minimity me ko for si no wo ba na for si nim de ko so wo minimum tem okay nti otuf owo school no otuf school mu beda won chen no ote won chen wa bra na wofo nim so wo school Kofi
wo to free school mo be da won chen anopa awie nwumra najo bra bold decision pa na take in sa no da binya jeso enti obi ba wo school na ode ne hye wo da mu yi se nyame ampata ene bibi tu no da mu hɔ a enka wo be fa na kwa akoto nwuram ekwa ho se wonam na akrofo abro na ku no obi a won sika na sanka wo betumi amamu ne so akona busuafo wo se no won na school no oda won chen because na me ka se enko fi o se da bi enu nti a me ye se sa de me kwa akoma papa ne yahu anama ye betu na papa nso de ma ne se onko kan kire ne papa asat na me no ka se sa amwa no kra me papa nyante ono ko kan de nkire ne papa on kan kire ne papa se abusuafo boy bi ahu ne so pese o ware na abusuafo pese o mo ba fie oba ne ayi won fa won ko fie na won fa won kro no enti be ma wa nwini ehu se eni na bibi obi ko oba wo so odo me de wonu kra na be pese be ma nka me ko fie fast wo ho anu de me ma nye fast wo ho de bia se wunya de fo de nya se wunya fast but as uhun sa se wunya de efo no anu mi hu se no anu no wunya de efo nyi se no 3 times or say 2 answer na obanyim wi nkunimu no yey o say nyi se 2 times woni ne tena fie sen mene ne tena atwen pra sen mene ne tena 6 to 7 years mu ne akui ne se mo atwen pra ketwa asat na me no ka se kura wa ware aheka wa ba ogusu di na se on ware oba me ho de bia abra onyim na futisi oba ho de bia oba ho oba oheka wa ba kawa na ehye no mimi hu ya na me kan se celesti wa ware o ka chen me se on ware kawa na me pa me je o share for life obekwa akoto for na me se David me mfa nya hwe nti free one me mane stop me hoba nti oba me ho that was we 2nd September ya no free ho 5th September oka che me say oba hospital na wontimi nkontu oba me ho na me say okay fine brabeda neko nti oba ye no wodi 3 days ansa na ofiri me ho akọ na de ma me hu na busuani kura me ni nya nkanta 101 na me de asem de tu na me wo me fitani me wo na madam fo ba ko frɛ me say obi a frɛ na link na adwuma bi nti me yenko ba den na si di me akọ fie ho da nti me ne ko me ne madam fo ne ko na nipa ne cheche kwana na me ama hu se fie ho na ye ko nti ye ko na me hu sister na me say jambo Celeste sister ni ana o se o se na mpa ana me ne Celeste ni nyina na nka ye ko ba eduru kro na o se o pese o ye shopping o toto no akra no ho no makakra ana me si no okru ana me ne madam fo ne de ko ana me fresh Celeste Celeste ma hu adam fo bi o na o sister ma hu sister bi na o isuka na o se o isuka sese na me se an de no makoye kra me ba ana o so mi hu ye de anka se me ma o de obayi ko e ana me se se me akra na ye se obeko o se obeto no ho no ma na anka me de ne ko ya anka ni sister be ka se makoyi obi go ana me se da bi makoyi obi ba se no kro me chirichi ma chi sister ana o se da bi o be chirichi ma chi sese mebo wa ware wa de ne ka wa shebeda wo ho usain 3 days when ne die na it's not true me ne die nyan kra me ni troda ebi abaya na ya de amana show na pese ogu nanimu ase me ngu nanimu ase na ena wo nso wo sura de we kra me kan kra no ye de asi nkrofo bebre so se nka o me entana se nka na sumdwie na me preventing aware ma no kan pie ba bia da asema me kan mabusuani bia ni ono na busuani bia ni mo apart from sister but ni sister no kro ka che ne se me saa na ya me hu na me de ye no abontinte eye Akoma FM Celestine aware shaka wa ba na obedai obedai with them 3 days woni ne die oba aware for woni ne ye 6 unsu hu kofi unsu hu no oba aware ye ada na won so kwa me fa so hu se ge na aware ne se ni sister na me ka so wukuma se ha Celeste for me na me to man me ne ni WhatsApp contact bia or block me everything from day one me so won me WhatsApp bibia enti emre bi me pon adwuma na me hwe start enti me ko hwe ni sister start na wa hihye aware ba me friend me friend na de chinye se Celeste na wa hihye bibisi kura na kama woni me nkasa na nka ye hu kwan be de no ma betutu yi ansa na ade about also crown kan chem na ma hu obi o se dabi anya no kore won hihye aware na me se dabi wo sister asimasi ho na menya de no no friend sister so on block me na ni sister ne block me bi anti na menya na hwe bi obai no onyem obeda ho 3 days no onyem menyin sen no kura no kwa me fa so hu se Celeste nyim ne se
oba me ho ahyase na me a me ne da me hu difference baby na me say Celestine difference ne saying oh na say be man ne bad ye moda wo be hu no ma bebre there be enye wo bia nanim kire me difference na wo hu ye no eso bia ne me de Celestine me ni yi even kra na ne nipa bi anka sakra sesa na me say Celestine onyi mo se da bi me nyem na yare na oyare na me say sa time no wa ware awi o na wa ware awi na me say onyem na o se da bi onyem yanko to so onyem ni nyina achi no oba me ho oba asa wo de ne me ka chen say onyem na o ka chen me say onyem no na o de ko drobo nti ko di 3 months na o ma me nchin bi na o de bae nti o bae no o be di 3 days me na anya hwe nti o ko du drobo na o ka chen me say ni mi fi say be ma na eni no ho ana o hia me na wa ba me nchin a me manfa me ho anka because me hu say onyem na wa anka no ko me ma dwen say nka me fa me ho anka ana o ko hye mu ana o de bae nti okohye mo na ode ba na ode nyinsen na afede na apie kama adanse wa hu a utimi ene na me bisa wo se onyim wo ba ya nafu no aye dontwam no oni ne dai ene ne dai ba sa na o me no gusu ka se ogusu di na se on de on ware woni ne dai nyinsen anya wo dia no ogusu di na e na bebia me dabi jai bebia a wo ko ne me say no kre me ne dai oba no anya aboso me besan eno de mintimi efu dontwam ofiri me ho fifu ya na ya wuwu ofiri ho san 5 September ya 5 September oba ho 2 September no 5 September ai nyisen wo dia asemu we na kukuru ya anka even kura cha no beba me ho ba me se me ho parties eno ano nyinsan ne ya wo dia won kan kire me chese se me dia ntimi akora na sese o ho no na me nim so ye me ba na nyinsan ne dia me ntimi kan ho ase na se wo ware ye no o wo ware ya wo deny se on ware ye no emu na wo de nyinsan yi emnu na ode anyinsan enu na ode anyinsan before akọ ware no wo be hu se wo ware no na wo da so ne hyehye ho me hu from day one me ka se me ni njai that time bia me hia bia me frɛ na wo beba me ne nya problem nti wo hyehye ware se yo no na ware ye wo hyehye ware ni nyina wo ni kunu ba ko ne hyehye ware ni nyina so na mo mie no mo da so ho because na me nim se oni obi kura hyehye ware na and then one thing like I just woni ne da woni ne ye sex woni ne ye bibia me afra na me yes a enti se wo ntumi hu se nyinsan ne ye wo de anasa ne kunu dia and they just ono ne beti maka sa asem na adan na oba wo hu se woni na tie fine wonyinsan ba ko oyigui oka kire o me yawe wana mo dwene ho se wonyingu na me ne madam fo bi ye friend ni ko China me ne kodo ma se ye kotoka na ofre me se sada no su kesi bi tu sunyane na ofri school mu no su no ba na odi American ti osunti ye walusu me ba enso ampa na blood ni ade nti no ko ansa na de me ka se ye ko akire ko no so ba se kan ansa na we ne beba de wawo ni sisi e na de wawo ni sisi enso o ka kire wo sa sei ono no o ka kire me sa 3 days no wo we hey na sa suban we mu nyina aden we hu se da bi ene sa de oba we mentwi me ho free ne ho na da so ne no tu anamo because me hu sa akrande me ba nti akrande me nja ma no na me gya na chidi nso anka akrande ka malusu no akrande so de me mfa ma no na se we hu na kwada oba ode ne ba akrande me ti ma friend si amene no ofne bi edi me friend si ofne ben me madam fo bi ya me ye na adwuma no e photo driver nti ya me friend no photo o photo ne photo o twelve pictures nti ya me friend no photo obi o twelve picture friends photo driver okay what's your friend say photographer or whatever no enti ma yenhwe enti wo no oba ne di fen ben o frame your photo oba na bema wedding face say nkunim next month no nya 3 years next month no nya 3 years okay na say wo ba no ne secretly but enye abusuafo nyina anim ene woni ba ana mo nya adwen woni ba mebo woni ba ne nko a nanim sa wo ba ne akoda no papa ne nim exactly papa ne nim start yenye no na mabona se yenye na be kire sa akra ne me ba na se yenye me aba no so da wonye wo so onye die ne no wo so onye Celestine so onye die ne no anu dia me judges me yi for even kram me obi ne kasa nipa no onim se nipa ne record no nsa ga ne kan na oboma wuti a o minu an ho sisi a
Okay, you better also. Said you to be a better also into the your budget. Okay, and you wouldn't bar him for die. Now when you so be saying. I know they mean to me come was. But none of it to say. Oh, say we bet me akemuasem because first now oba ya who no who say Celestina sakakra enti we di aso wanyem no ene bra wo call yes sign by and ne fire pen no when ya boso me sign wo ba me de wa catch me so obe wo kora obe wo be bia October mu ho no obe wo sa no catch me by say meet ma catch say wanya date CD into me kan chiro which is Celestina ware ye no ono na e ka so ware ba me say me hu ye oba ring na she net sign ring na obedrum ho yi ring in shano but me na me say na me ko hu bi ring na si na say na yitu wo hwe so ye wedding ring enye fancy ring say life or share for life even madam fu bi hu ye catch me na o catch me say dabi enye on ware life no share too life like or share for life no share too or share nsa no but wedding ring de hu a wotimi say we wedding ring say your wedding ring no obi a wawade wakwa hu wabisa no kra no sister on ware ya di entina woni ni nyai sex ye because of bana o ye di amani bedin komo na no obi yire da so da oba penfo no so na me penti a duru ha no because ma kan o se da anya de obetwe ne ho nti o de akoto ma me bi anim o drop wo ma me na aka atwe me se me nya boto na de me ye na hwe ya abaya na be ha na anya de obetwe ne ho ne se be ha na adwen ne nyina achi na da na me so me petro me pese no yie nto yie na obi ahu enam ne ba bi o free on pese obetwe ne ho no ene se on pese obeja me abaya no wa ya ma me makofo obi kura ne na wo nso still oso ntie e de na ade ama na die me ma na hwe me chese de na hye ho mani abro me nsiri yo me chese abaya wo obi esi na siwa even kura no no te awale esi ja even kura no te ma asem na me say adie na hye ho like bula matali no e dey normal wine na bia ubua normal wine na bia akua behwe obecho size 87.9 akua behwe size no because I can't think far normal wine na normal one na bia but wo de no born different coffee wouldn't said yes dokoro ma said yes krokro ma let me know because area and no wonya free wa wonya be free be ma Ghana de me ntimi ndwama no mo no ano wo se o kan wonya no ma bebre free me nchen and the same no ma wonya free me nchen o fa ni ji a tobo ye be hwa ni ji ekora na wo ka ho asem no tobo for ye ba be hwa ni ji because I can't think fast said ye coffee kan nyina ye no kora wo ba ya ye no ho ade o sha ring me nu na onyem no wase ya ba say ne ex boyfriend wo onye ex kra me ni nyai me ni ntam nte da efie 7 what's saying 7 years ni 6 to 7 years ni mu nyai da ete for ye ba ye twa ye ho abasese ne ye ba be hwe even kra enen tobo me ba me ma no munya broken heart o muka sasa anya broken heart sa asem ya mekan ya che ba me pe no kre no ye twa ye ho abane aba be hwe ni gide no a ama Celestine ete ne ho a entie no if you residue awia de boko good ye fra abaya bi meni abaya bi na no ye friend Celestina Akoma o drobo na ma pon me ho foforo me ye fitani ma pon me ho foforo na me di ho ababa den na minima aban ne da abaya ne da dansa na me ba be pon me inti meni na nanti ache ba na ye ni hwe ye that time inti school o course nursing training ene ma me de ye ne ye den e be kabo na ne ye wo ho inti ga ni hu me no na no free school ma wa rent your team inti meni ne kabo mu wi a ye started say yes ye abrabo mu nanti ya wantena school mu hobio wantena ne house hobio tembia na obeda me ho abisim GM bank achi na me ne wo nti na me de ti abaya bi friend charity charity na me ni ja ye nche na me di hu sa me ne seles ne de tnae nti girl no ebe koso allegation bebrebe de girl de charity no e ma ni ko wie girl ni school mo ta no so nursing training nti teachers for ni free fee e ka share girl na busuan for say omo ba no ni school no na say no matter so sha brante bi ho abesim ana omo free girl no e na girl ni ka try me say na omo afre no ofie nti ono de wakata me because ni papa mo omo asemo e difficult kakra nti wa prevent me nti mama nyi me ho adi mo hu se eye me tambia na o me ho e wo school abesim ho even kura no osun ade ofon so metimi koto book no oye ne your friend is saying ayo book num
oh me ho abisim he said you want no in training no nti edidi mu a na ombe start na omo wo fa na yi a na aka 1 month ana me ne di share ye nti that time na bia no free me nti me adwuma mu da kro me ye fitani me adwuma mu da kro na ofre me say oyare nti membra ana me koye nti me frɛ me master ba ko friend master te ana me ne koye me koye na ba ya no ho ahyehye ba na me minim de ekoso ana ye de no kwa kyerɛko ti ye kwa kyerɛko e beduru fie no na walusu blood release any ade no ka kyerɛ me sɛ mente won kaye papa na obetena ase no sɛ de papa ne sika sa ye no wo ya brante kyɛn no ɛna me hwɛ wani siriyesi aye ko na asɛm we nya asɛm bɛtɛ mentie ye wunu ba bia ba me ho sanya bɛtɛ me pa kyɛ let me see that seriousness enti eba saa na o lusu blood ni free no ɛna o ka kyerɛ me sɛ nyinsen ana me ne nye that time na asɛi ɛna mbisa ne sɛ wo ye nurse ni wo kyerɛ me sɛ me nkɔgye food ama wo me delay me no sɛ me bɛn na me hwɛ de ɛkɔso aduro mo de bɛwɔ ne ade wa ma mo de aduro bi a ɛnsɛ ɛmfata de awɔ ama wa bɛka kyerɛ me sɛ wo lusu de a fine me ni problem wɔ ho ɛna me ne movie on nti e movie on saa ansa na wɔde kɔtwerɛ na exams nti exams no twiro no mu no me ne kɔ me papa mo hɔ kasapɛn ɛde ne kɔkyia me papa ɛna me papa ka kyerɛ ne sɛ wɔnyɛ ya friend sɛ wɔn bɛka kyerɛ ne papa sɛ wo ho abrantie bi obi me papa bi san sɛ ɔpɛ me wɔse aane ɛna me papa soma ne sɛ wɔn kɔ ka kyerɛ ne papa sɛ abrantie bi ahu na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho ade nti no wɔn kɔ ka kyerɛ abusuafoɔ no nti ɔyɛ free me maame mo hɔ baa na ɔkɔtwerɛ ne exams ɔkɔtwerɛ exams no mu hɔ no o wie school nya 1 month ansa na o free me hɔ akɔfie ɔbɛkɔ no ɔde nyinsen kɔɔyɛ nyinsen na ɔde kɔɔyɛ no mimi tu abɔfoɔ sɛ nka ɔmo nkɔ hɔ ɛnkɔ hu abusuafoɔ na kwan a memɛfa so ayi me ho adi akyena abusua na nka ma yi me ho adi gɛ ne ka kyerɛ me sɛ ɛnam sɛ school no na ɔwɔ na ɔbɛhyɛ me hɔ ne nsɛm baeɛ na ɔkata me so nti na ɔmpɛ sɛ ne papa mo bɛhu minja nyinsen ne ma no na menhwɛ me sɛ na ɛsɛ fata na ɔno n'anim bi makorɔ ɔne na ayere awɔde me ba bɛbrɛ na me so yio mate saa tam na ma start adwuma foforɔ na me nsɛm nyɛ nti minya kakra na me de asɛnde sɛ factor akora ne noɔma minya kakra na me de asɛnde sɛ factor akora ne noɔma saa me to akora no noɔma bi ɛsɛ fata sɛ ɔwo a ɔde bɛyɛ akora no nti me wɔ hɔ na madamfo baako yɛ frɛ ne P me ne ne kɔba pa ɔfrɛ me na me hwɛ bɔ sɛ Kofi wɔ he ɛna me sɛ me hwɛ bɔ ɛna ɔsɛ wohwɛ bɔ no wi afrɛ me na me ne uni nkɔmmɔ bi ɛna me so yio mate nti me hwɛ bɔ no wi na me frɛ P ɛna ɔsɛ Kofi me na Wednesday market na me kɔhu ga bi na me ne kasae sɛ yɛ bɛtena na ɔga ne free drop nti me ka kyerɛ ga ni sɛ okra me ne madamfo bi bɛba wa ba bɛsraw na madamfo no so kra ne ga bi hɔ yɛ frɛ ne sɛ Celesti ɛna ɔsɛ awo moto kitwa bi ɔsɛ ane oh ɔne nipa ase masi kra na ti o na ye fie ni boy no susu ɔne ga no susu fie ni na no pa kra ɔne me kasa kra ɔhu ga no na ga ni di nyinsen free school na buy but asɛm na akɔyɛ nsɛm bebrebe ɔmo ntima nka ho asɛm na ɔmo de temu din ɛna ga ne ka kyerɛ me ti di 3 days na me frɛ Celesti no ɔno so frɛ me ɛna me bɛ frɛ Celesti no sɛ Celesti sei na mate na ade ntia odi bibi sei sie me ɛna ɔsɛ ɔka kyerɛ me onim sɛ megyaa no ntia wanka no kra nkyerɛ me ɔka de kyerɛ wa ɔka kyerɛ me sɛ ɔne obi wɔ hɔ a megyaa no ntia wan mama ne papa mo hɔ a mehu wɔn no a ɔka kyerɛ me sɛ nyinsa no mingya ama no na wutie no yɛ ne Kofi Akato ɛna edi nkɔmɔ ɛfa Celestine ɛho na asɛm no na waduru baabi a wɔse o ma na nije ade yan anije me no oba me nkyɛn a even sometimes ka sɛ me wo fie na me nkɔ adwuma me ana me yɛ aduane ni ohia bia me minimma na me mpɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa nti de ohia bia no me de ma no unlike ade da sɛ ɔbɛka sɛ ɔpɛwe na ma ka sɛ da bi me ni bi me de bɛ ma no because na me mpɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa nti saa de na ya na me yɛ ma no okay wo se odo ba no woni natna getting to 7 years unto wonai NC Celestina busua mu da enkohia ma me nkohia papa no ka kyerɛ me ne sɛ menya abotwe na nka akora no num pepe su bi na nka o introduce me na me nkɔba me hwɛ akora no bebi ekɔ no ma bona pɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛna me sɛ saa de a yɛntimi ntoa so bi Kofi ɛwɔ de me no anyaage empempen so ɔbɛyɛ enti ɔno no free school mu ɔkɔ yɛ wɔnyem no na wofo amusa ne so ɔne bɛɛ ma bɛɛ ne nyem o bisa no ba me nya sure so mo bisa say how dey me ntimi nka mu nsem because girl no me asebe ma me ye ne say mepe ankaja ana na nka yakọ abusua ho ba me ye girl na ma kwan me tu abofo wo ho
Girl ne say that me ba kra won woni anim mfa me nkoche abusu. Enti oba wo ne nyam. Na oba so nyama na wofo bi sa ne be ma wo ne nyam. So satam no nyina na o ma me gusu to akra no ho no ma. Ene na obema na o si na siwa no wo ho. Be ma no so dibi na wo dibi etu odi nyinsa ne ma no. Etu wo kunu anu wo hwe no. Ba se no so de no de nkyere so wo kunu anti me ba na ye ne ba. Se wan kwa ni mu be ma na kwa ni mu. Akra na wo so mo kwa akoto ne din no. Edi be na mo de to no. Nkunim. Theodosia. Theodosia nkunim. Theodosia nkunim. Nkunim ne ye hwan din? Ano dia me nim. Woni mu nkunim no. Na wudi di nkunim. Because me ka chen say me kobi. O ka chen so ma me nko. Kofi as wedding koda say because why na tudin? Fa bebre mi me hu say ma din koda say. Why na tudin? E wo kwan bebre so. Why na tudin? Eja na tudin. Eja nti eja ne hwan? Eja ne me. Eja ne ho. Enti wo ngui meboa. Enti why na see one night tudin no? Ni obi anni ho. Asem we ya ekoso nyina so. Wan susu ho amfa nkyere obia pani bia wo wonse enwo nchen wan susu ho ankyere ho. Me susu ho kyere mpanyifo bebre. Eno mo ye den. Eno no kra no na recording. Ena me bo mo mutie. Ga na nu mu nse na mo ka kyeme se no akra ne de me ba. Ba de ga ne ka no wo foforo nti me nhwe ne kakra. Ebia na adwen be den ebe sesa. Se no mo ka kyere me. Wanyim nyina na ahwe no. Wanyim wi. Ba ko no. Wo ba de ba ko nkunim de no. Me ntumi nkasa wo ba fo na. Na me hwe no. Na me hwe no. Asat na okra me no ka se pro frame so pa. Ade a me nyem akra na asat na me no ka se school fees pe. Na papa won tua school fees. So ba. Enti de na hun ka won so frame so here school fees asa bibia me yem all the school fees there how much more say me ntimi famo. Awofo ni nim wo. Wo mo nim sa wo ba. No so na mo ahu me. So wo ma no ho kwan anka me mekọ ase bi. Aden wan fa force anko fie o. Afa ho anko kire wo no. Aden wan kwa fa wan kwa che won because mama me yen hwade o ewiase de bibie tumi si ahaba mo no te na dadate enti yen fa ne se Celestine Frimu a enka obetumi akoyi wani mu abusue no akoka che mo se wo ba ne nkuni enti ameso me mpese bedru ho ansa no uti na ye na anya sa because Celestine Frimu se si anka you can't go forward so obekwa akoklemu nkunim sa wo dia obi anim wo busue ni bi anim wo on fa won kire ese so wo be ma fofo on na ahwe ni school o ka che say obi ahwe ni school o ka che me so obi ahwe na ne ma me na hwe no o mo na ahwe ni school ye be se ba ho biem nyi se ye nyo de na won ne da afro pe ba nchire yim e na wo bogu obi de so e mo trinko me say e na wo bo wo bi ba so taw ani e de ani me ka asma say ani na drukuntura na so da ne nchemu mani abreo nsre me say wudni kuntura na so o ma ne da nchemu okay be me na mamu ahawie Major Somako na pom to say erade adom ye de nyame ase bia e kama aya diewood that's right edru papa no edru ye che iPhone oh my god ye che nkokọ sisi ade foforo mpo aba kente soku ene ye de abeche doctor madam ma se wo mo de dodo se na bai mienu Dr. Daiwood me pa chew next week wo ba matise kente na ba we me nu kente papa ma me ni wunya asem ya di kente ba che Dr. Daiwood brand new na che se nipa no ya de no wako a che mama na no odin ma yenchi ayahwefo nyina ba bi obi ahwe ye free ye che obi asabre me nua no mo western north region se hwefo obekọ mako wono mo hwe dwumedi pa yemfa dwumedi ni agro na mako ewiase ayewe de yarea ye nipa binum nti dru time bia na ma ya dwen ne ye se obi na ye yen na papa yi odi kente ba che doctor ya mako ewe se wokwaje wudie yi papa yi wa dan ma se wonwene kente na papa ne se ni sisi ena na ha no na nadamfo bi di ni chinya ma se ye de ne picture kire wo Sunday picture wo WhatsApp e ma doctor mako ya titi ne sisi echi nyina te se obi asabi okodi aduro bi a ya titi ne honam na not knowing say mako say asetena no kente na wonwono no fa akotena no eno enenam so a ama ne sisi o say adwuma no otimi jai to wo for some months no nkwa adwuma nim na we na ne yonko bi ekohwe no na okoye ohwe ne tebia de we na osida wa no bi say wato Dawood aduro ni bi Dr. Dawood
nedre friend Dawood 360 capsules no eya metate se maako ewo Akoma ne onua TV otaka ho asem pa ono se minua na me de bibiduro de bi kura de makoko asofo ne adinsifo ahanyeme na bibiduro we na bejeme maako ye ka sei na nadamfo yisi da bi wo de se o pese wo gichim amia me bon ka na makofa akotọ aduru ni bia bro maako men kasa mane nwa ne yonko ikoto Dawood 360 capsules baako eno to Dawood ointment ne baako e de bre no according to ye papa no also ye ba ye mu nidin ye friend Mr. Ampofo Adamu mase he ya eye baby enwune kente area aha na papa ne se wo sase ye nom Dawood 360 capsules no na odi Dawood ointment ni twitwi ye no maako efri be na nse kono wo se afedie bibi se onko se adwuma ase no onwe na fo wotena se ya wotimu se ne sisi mu adwune se ya fom adwune se ya fom ne senti se ene Dawood ointment ne Dawood 360 capsules etimi ama ne ho atone de a ene na obehye Dr. Dawood animonyam na wabre ne kenta amako kente no in fact ada doctor eba no se ne remfi ode beba ohu kente na ese na no Queen Elizabeth wu ye as ye di kwa akogya ne kwan akonno ankasa enne ye papa yi hu ato no enti aseda owo ena ode ma Dr. Dawood ode kente na ba 360 capsules obi a wo hwe ye bia de ye ka kire wo ne se yare e wo ho empempi na ne ye yare a me ye ndwen se obi na ye ye asem a ye kan ye nua ba bi wo fe yi ase he ya atonsu fe yi ase esere so a na wo ko fe yi ase lady ni ye hairdresser na ohunu se maako bibifo ye adwuma na se obi wo nya adwuma kakra na ye dwen se bibi to na obi na aye na de na sister no ne ye kasa no o se doctor eduru ba bi ma me shop no kura me tumu because na minim say obi ka kire me say me ko obi de me ko sofo bi ho na sofo ne ka kire me say dwuma me ye na me yonko bi hairdresser bi ye me sa maako ni problem na ye ne nsa ene ne nan ba ne nsa nifa no na na e ha no o se eye ne titire eduru ba bi a na aye sa wu ontimi mfa so trem na nkampese wabo na obi ne di Dawood 360 capsules no ene Dawood ointment ho adanse e kire no oh ye kasa sisi ya yunua ba ne Fred Dr. Dawood was doctor ada wo beba kuma se mesrew bomodin a me pese me be hia o ba bia wo be kwa akoye program bia na me kodi adanse na se sisi ya me hunu se bibi ye ya ye mfa ya dwen kosisi se obi na ye yen na mum yare ho ma doctor number ne ne ebia na obi tie ya na obi hwe yen na ope doctor number 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Marco afidi e friend say caterpillar na ho de nyina ne chain no kwasem se chain ne tepe ahode na break ne senti na nipadua nso nyame nim de mu no de ode ye nipadua ya ho ode ye kura yen eye nkase no kwasem se nipa bia no mpemu amre bia no untime ntina ogontem enu ntina obi a wo hwe yen sabri ye ka kire wo se ye wo Dawood 360 capsules enu ne ye ntini mu adwuma na Dawood ointment na ye no mpeni mu adwuma enti se koba ne se obi a ne sisi otena sese ya wuntime nsori ye nua ba bi wo bekwai o se wotontoma na ofred Dr. Dawood o se doctor maseda krantoma bi me de be hye wani monyam na me nso asetena yetena edwom ema asetena doctor duru ba bi me sisi me ye me ho hwe anyiye we de me kunu ne koto aduro ne bre me ma ko on se Dawood 360 capsules ne ye ma ne me aduro enti ye ma me ne se ode aduro ne bre no hwe no se na wakoto me aduro na ode bre no se da bi Dr. Dawood to pa ye na ye ma ne mema na ye ma me se o hyase ye nom Dawood 360 capsules no oh Marco osi obetima tenase okodwomu a ode ntoma kwa obetima tenase efra no pakosi animre
ontebre osori ya hon onne ekọ no ahoden so obi wa na ne nsa ne nan ye ne titiri saa yare ne ha nipa bebre ha bebre na obi wa ne nsa benkum na ne nan benkum no eduru time bi a giso de pem ho eduru ba bi a so wa so blog mo ice block so obi hwe ye no saa problem ni bia me kamfo dawo 360 capsules amano on tobi nonnom anopa onyi miensa nonnom enwumre onom miensa nonfa ointment no ensra baby ye ne ye bia onfa Dawood ointment no ensra ne baby ye ye wo ye nuanom bebre na nso wo asasabro ha wo no obi wa ma akoni kotodwe ye papa bi wo sawiyo so na da bia papa e beti Dr. Dawood nka e wo radio so bia wo frɛ na ose ni kotodwe ono ne kotodwe ne sasabro na ye wono mabusuam yade na papa de obi beso say hereditary anti adema we na we di ama we na we di ama we na nso asedanka enne Dawood 360 capsules ne Dawood ointment say enne papa na de ne ho afiri abusunya sasabro mu ni kotodwe ose eduru tembi a etimi hono te say ade bi na aye na kra na ebutu so no ontimi ntu ne nan ko ba bia but onya Dawood 360 capsules na ode Dawood ointment ni twitwi ye no oh Marco papa e dia dance obi a wo hwe ye waduro ne ye waduro no kwasam enu nti na Ezekiel 47 verse number 12 wasi dua na baba ye aduane na ha ye aduro no kwa ye ne emoa bebre enete Marco emoa bi te sese bi kraman ewenam odi aduane but se wo ne kraman te na oyare a obi a wo hwe ye na wote ba bi a eye sabio village kakra no obo se kraman na ekotete ya haban awe na kire se nyame de tumi ahya haban Marco obi a wo hwe ye opedro ni biato a Kumasi ha Kriske ubenya biato Dani Heba Samenko Kroninak ubenya bi Freddy Mens onom nyina tombi obi hwe ye wo asaman eye Ekus Pharmacy anana na boache okọ eye tema community 5 nso a Little George ubenya biato ewo ho afi okọ eye Okansi drug lane a ye wo Kingswalk etombi Halu Seba etombi kasuafo a ehwe yen monko tribe of Judah eye kasua old market wa ubenya Dawood ointment ne Dawood 360 capsules no ubenya biato afi woni ye wo eastern region central region and afi western region eye Jeff Heba menkesim oye supply ko nyina okọ wa eye Wawana pharmacy and afi Tamale PK Gombila pharmacy ubenya biato afi baby awo bia doctor number ne 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Marco yentie adanse bia yenua bi adi afa Dawood aduro okay kame flower da wase wo bre mi kotobi e baba ko se ne na ne ya ade a chimbe ntumi nante ne na so ne nan kokoma ma ne na ma kuma pa wo ntumi nante ame koto mo adu amotonton ibi mo ointment na eja me di bisira me ba ne nan so na me adom ni na ko e de years be 15 minutes after dem be ya sole ko bobo e ba wo ntumi nante no ntumi nya she na no wa ti se ja me do we be bisira me se ye ekọ oni abanka me fro na madawase se kwaya wo fa so a wo yes e do no ha mama ade yem Jenisa sa na wodo ni de ye papa wodo ni ye pa na woni aba ma ne wo kase bi freshia wo besi ase ahoto iba che fe me maya enti de se edro no ensisa won sakura jenisa de wo ye mua enti misrawa me flow amada wase inti da obeba omieti bia wo beton dro no me dia making 87 bia wa mo bi kroma de we ni se me ba na ya ne ya na wo ntumi nante kula apari ntumi nante freedom currency abontumi nso na me na mo so me ne me ba no ntumi anante nse me da wase doctor
Edupa na ton ne ho. That's right, Marco. Enti obi a wo pɛ da wo 360 capsules and the ointment na to no Fred doctor. 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 ofra yebejo so yeda tiefo ne ahwefo nyina ase yes so yeda wase papa na yamma kwa bade ba akoma 87.9 FM program needing the akoma mu nsam wo hwe bi ewo onua TV and na fe Rabi 1 TV channel so ebono nwotwe Rabi 1 TV ebe repeat amamo na ebo 10:30 PM so a onua TV so a repeat amamo wo hwe bi ewo Facebook live YouTube live and na fe TikTok also wo hwe bi live ewo ho na mamimisa se open okore hu se bia Celestine wa worry anaso worry ya wadanfo no a oma hu se Celestine wo boyfriend wo ho wo bi sana manaka bibi a kire ono no e ba sa na boy ne ma me hu sa no Celestine fa kwan bi so ne boy ne ye basa basa ma me ne boy no krantam se kwan be so ne sa odidi na tem e phone so ma boy no kra wo recordings bibiri wo ho kire se nsem aga ne ka kire na no edin nti asem ne ba na friends e ke say na my share Celestine sister maka atwe na say na mpese me no problem bia ni o obetima atu anam obi a ope de ono so nimfa hu asem hu bia me frɛ na obeba beka ba ma no boy no madam fo asem yenwe ye o ya bese atu Celestine wo hwa wanya fe besen Celestine I think say by 27-28 okay now we done pa now done pa ade na ma wo de do Celestine because ne won sma ke kan won nyem wa yegu we Celestine obi a ojo we akora respect die what the bemo me na mani gino ho sa no ma no na wani gino ho sa ne ma say akoda no na wo pɛ ɛho DNA anasa Celestine bu kwasea ti wo besese ne ho ka kwasea de Celestine wa bum bebre ba me pɛsɛ me boso na akora na me hia me pɛsɛ me hu sɛ yenye DNA akora ye me ba me yo ke magima de ahwen ba ba wonya me ba ha obi ani ho o so obeda ho kɔ ye na nya sɛn o free me ho ye friend sɛn 5th September 2nd which is Friday and obeda ho aba me bia frɛfrɛ no bia ni kum obi am frɛ no ujidi Celestine ba me ho me hu sɛ oyeko wo so ne phone on sesa ne sim o so phone on sesa sim any yes one worry even kura wa nyinsen kura wa nyim kura ka kyerɛ me sɛ obeba ba wo me ho na me si da bi me mpene because I know there obeba be wo ho eni bia na wedding ho ya hu na nye ono Celestine ono because even kura ni sister ni pictures ni nyina o post ma ni sister wa brochire ma sister ni pictures ni nti me fresh ni ka chen say na ma na so adding ni sister ni pictures ni chere man kan chen sister say enye ono a o sen ka me kata na nimgu ase so Akoma FM 5th September and wo free won chen koye oba wa na okoye o free me ho be 9 to 10 and ni sister ne ba me ho and na ne sister no so ultimi ni di nkomo ni sister ndi o outside me ni nkomo ba de o kumasi ha me ka no ho ase ono kra me ni nkomo ba do say WhatsApp ni ade enti asem we de ano den asem no mu aye real enti no obetumi e do WhatsApp messages no aba numbers no egu screen no eso 0245 301462 0245 301462 0245 301462 and 0599814926 0599814926 okay enti no Kofi Akato yefa wonsi ya nebom no ye tonkra fresh Celestine se ana wo pe wade person ware no on pe wade e se di on pe ni biem wadi awo wani se so pebu a emotri nko be ma mani abre wadi awo wani se dia wo sidi wo charity ani ko fa Celestine no anya sa charity ni de nanka me ne ntena bio ba Celestine me hu se me fa no se ne o sitie ne nka me ne betena abobra aha na asan ko wi sa nti otimi wie nese no o wie o wie nese no o wie awo ye adwuma kra okay ye be ye die ne na ma se dia tie bia no wo se oba we dia wo pese ohu sa wo ba wa hwe no nye oba wa twe ho na asembia ni mate Kofi twamie na ye ba beto so na fe yaka de ho bia nyame enshantu be pagya mu kakra na fe wa twame Ayasam wo. Ayasam papa na so asam nyina akokɔ wie Dr. Mensa ba clinic ho. Ɛne Dr. Wanda ɔse bomodi ane bra broni kokɔ pa. Ya fetire gongon. Ɛne de sa di Dr. Wanda ne ma no sa se broni. The wonderful doctor. And I Dr. Wanda sa se ya dia
na ko broni nim sade ne bekwa asamado Dr. Mensa netimi etu ase abrofo ntumi etu ase enu nti aye ne won ma afa wo huni wonyo na wo ko Dr. Mensa woda no wo kwatwi woni Guinness Depot no ene hwe ne mu hamakasa wotena babu mu kire sai wo ko Dr. Mensa wa enu esisi wo nyina fa ne nu ehunu ne nyina ye nuro enu kuan waduadua no ho aba bia nim de ye enu nti bomodea stroke hepatitis hypertension awo na mope asthma ya chese eba na uhele ni wonchane a wo kro no enam sai ya de ye prostate diabetes sisi ya de oba wo mfiti kromo eniema nkoye krakrakra beja wo ya de wo kidney na ho aba ya de a ho atochema tutumrika eye Dr. Mensa Dr. Wanda na kache ene wasoko akwa samen retimem herbal powder arefie mama bi boka ubonse arefie nti woto ade no wasesa ama na boroso no aboka mma bi so woto ade no wasesa ama na boroso no aboka ne pant crash no say ohunu na wo hwehwe wo ne se na mu ogodare watwini wachiri ho nyina hia enkura yi so kura omo yie enye bibia mesra wo mupebe akwadi ko hu sausage wase sawu sege sausage what chem SAGE sawu sege ajune na dani uboka kwa eti be so we here Samen Gretmem herbal powder ni bi na Dr. Mensa enkran Medina Zongo Junction Oman FM dan ni mu aka so oni nsane sini high school din hwani mu Fodua so enka ne babie kumunam no o slaughterhouse ehwa enwo na takraze woni secondary college hwani mu sunwane Presby Junction on Old Municipal Hospital hwani mu takra Dr. Forson Oben Church of Christ go so main lorry station o enadunkwa on offense so woni post office hwani mu Fred Dr. Mensa Dr. Wanda was 02711735551 02711735551 02711735551 na ene Dr. Mensa ene nkomo Pastor Julius Sagze memo akwaba na na akua koko memo akwaba na Evangelist Samuel Mensa gentle jack memo akwaba amen okay dafo fraba Pastor Julius 2 minutes for first story 2 minutes for second story entino yenre Mohammed Mohammed is so wajenema and we be a tremble letter ten ma ko we no e was a wo children's art mu children's art kire say one for no om yemienu baba ba ne be ma na woman na me se krache no na be chere children's arts minimum that eno na me ka kire ni children's arts na so tura bia na nipa hia mo oh yeah e che tie fo na opele ene na etie o santase ma ohe Mohammed story na ha dwene kakra na me de me hunu se odi ya o kakra o se ya odi kakra woni nsem na wo kan because oni oba ware na akoba se abusuana na be fa oba no cause problem abantima be fa oba no for 5 years 5 months 5 months mom 5 years 5 years no bedru no mo solve you na oba bedru ya nche na oba de free then oba no bia na mo ba yo oma no so ma David oba no okonya accident no oba hunu se me kuna nya accident no you can imagine this and I dey call the way say ya no nka sebi nka ya ware na bia wo me ma ekodi me yere abusua ho me nye sure say ya dey ha dwene na emum say problem wo ho de ya na ha dwene ana on so wo kasa nyina no na sembia yese me mpese be ye no makasa mentimi hwemba mo na mo hwe no nti wo hwe ye di bibie di ni pen wo hwe ye di bibie na enye me wanwa because ni pasu na wa de bia meka se obi kura to aduane ma odi na woni nya asema sai nipa kro na sai yo dom mpo na woni didi ya e be se na ho kire no ma obi di ya eti ya on be ka nti I believe said Muhammad ya kan odi bi mo kwan bi so ba mesre se ma na enkola na kwaye ma nso tete ya de adu ba bi ya na nya mema asempintwa do mu nyini de ba me pese nka asumdwe ba busuane ba nu ntema because enti ma say
nkura no so beka se bi a ye nkoye maame abusua mu da eno so ntimi masa na mum se problem bi wo na se bi asem bi wo na bi a Muhammad fi se hana ye ntena se ne abusua na nhia na ye solve na nkura no betimi aba Muhammad ne ho omo so betimi akom maame nso abusua mu se de be ya e man koye sa omo ye restricted wo ho I think se sa kwan na de fa so abeboa anso no kra no onim baby ankra no wonim sa akra ne ti wenchi ana eno so ha no go fi no ofrem amomfa se na make say bibi wo e na fine se busu no wo because me nim yenti a se bia oba no kra ne be mate a problem ba mo na be fa oba na I dey ha nko a so onye ne ho ade ne bia mo na twema so o me ne ho ade ansa eno wo ho but apart from that me nim problem be se oba na be man ana se bia wo bro no de second gunu so ana sa e dia so say you okotu wo bi banche okotu wo bi banche no onipa kro de asem ne court but ono be ma no busiani bi akransi court wono na court wa mu wie ya na mo be fa mo de nti like onim wanti ase bibi wo ho de abusuani ne Muhammad ye bibi wo ho ase abusuani tin ma mesma enye ye mfa nipa mfa sa akwan na so o se obi wa ye bu nipa bi anim tia ne ade nti wo konkwa no mu bu Muhammad anim tia se bia bi kra o mfata mo ba no anasa bibi wo ho mama enya kwa because sabi say ye yira kwako o yira mera kotu banche na ye dina kwako ta no ye busu na mo be je mbadele e be je kono ko of which Muhammad na kasa kwa kono ko ama na yire ho asan afi di ase enti mama abi anim tie buo bi na saje no so ya papa se wu ya nya ha dwo na wu sasa busu am ko ye mumi a ha dwene papa enti mesre abusu no mo de amra na ye no mu nyina nhia na ye mfa ye ntuye se de be ya enkola no ye be hunu o machira kwa na Muhammad so enya na somdwe na tumi aboa second story no Kofi Akato why from so abrabom papa mama he so we the story ni na girl no agenda because to the point say akola ya nyema ba bedu sam pempe so na nyense be do ya still no that's about what I say bibi won adwene mu na from so we ni ya na say want me tena say say on so busan say onyem na funa pi no ba won da what pen me ne die na won na da wonyense a wugidi senya wo ano na o ka o de na wo adwene mu Gan no ebi o bema wona tie ankasa ena wo yi bema na nim ache na busua enti wo Kofi Akapo no ntimi san fa nko ka ho enti wo ka se yenko tie busua o se me nko o ka se afu na ba fe yenko bi busua o se me ni nyina se nka wo just smart ho se no enti bi again bi ho won so ni nyina wa mo ani ana mama de bi am ka me se won de entwamo ye kan he oba bi so kwa de obi kosim enti entwam na mu se bi nyansa ena wo a wo be hia saafo wo de be bobra nipa no ene wo keka nsem bi a emfa kwam pempanimfo bi ma pe obi na mo mfa kire nkom abusua no ebe mo ko pie abusua no kura wo be ye ba no se ono na tie ene da bi o wo de abrante bi abachente ne wo di enim no ka de fa kire kura na ko ka no sofo abusua sa kakra atsrew na wo do tetete ho na wo de wo bolo pa 7 good years obi ba so intimesre Celestino mrani enye die ne pam no twa no because kwa ode apranti afa sukwa de enye onim se wo be ma na ba ware na ma eno ase bia Kofi minti no ntena bia ko ba bi wo di wa ma na hwe wa ba bedim pempe so afiru wi ase akran nya wo dia be bia wo bia Celestino brani yenko ye die ni se die ne prove se akran ye enye Kofi dia onko ne ba bi se prove se ene dia so na ode ne ba ma na wonyi wasum je fi se bone die ebekum bone fo na mo wasum dwe na ono so asuma adwo no ma me da ase nyame sha papa yes St. Jewelry die me say sa wo just say wo ring ne kama wo na ye me die ye hyame nti bomodia ne St. Jewelry o makache edoso St. say bia open earrings agudia wo de ba siesie wo kama anase bracelet ibi fancy rings ibi eno no wo ba wedding rings engagement rings ni na wo benya bi e wo St. de ye quality na so ne bo no eda from ye wo yellow gold rose gold white gold black gold and a silver St. o magudie empopoda emfedi enya hwe afebo na de tia enetie St. Jewelry tutumnika mana moto na ebra se bia afe na mokwa ware a oba awafo ya mokwa wade ye ne mo be flexible payment terms enu nti bomodi 0244 284122 0244 284122 0244 St. Jewelry bra na yenyi wagudie ne man koko Manko Eja Muhammad
ne all kan yawudie nko an no de kasa na abusua ne so amu no se de omo amu ne se one wo ba na awo oba no nkola ne wo ne nchen enti se wo ba na firi mu a ne dia enti se nka mu bu na enhyehyeye bi wo ho a esese mu ne hyehyansa ansa na mo di nkola na kokko se mo tenanse na mo ne hyehye se olu yesraw o mano se ye hwe ba bia waduru yi a wo de ma ye moa o na ye fa nkola no entena ha sei na uhia bibi ana uhia se wo mane ba wo nchen holidays bi kra wo be fa wa ade ko wo bo se ono wo adwene pa e no won ti ase mamo a enu ano se o ka cha mse monko na mo de fiti preko pe mo de hye ni free mu a mo atu afa ne so mo asesa nkola no mo de mokọ o fra mo mu mfi no obusi mo asema obi anu oje ne so chese mo ni huhia mo na ni huhia mo dia na ni moja wato ne pade na ade abade mo fa da ye den se mo de ba ko na mo de hye ne mo aye mo de hye tuwe so no so de hye no me pa ma de mo fa ma de ma me etibi dia me ni Mohammed ya adwene me ne ya adwene na ene ne ya adwene china just omo ba ne tena se na omo kire ni mu se papa yesrew wo de hye no wo ye ha aha na yetie wo hia na wutumi ba ma ye mo hunu ma Mohammed hunu se wo mu ntumi ma ne hunu a enye omo de hye omo fa Mohammed ade ma no omo fa na ade ma no se wo be kom na one omo atena se wo obedu nso na ama omo adie se wo be ye ndai eye ne de hye mumu na onu susu mumo se mumu na onu susu mumo oje na ade na mom se mutena se na mo ye nhyehyeye ye ma ne de a onu su be je mu de ama mo eti we kwase abu na mpese mudi bunuo mudi na nimu twitwiri fam na nim twitwiri fam so de wudi ye obi e be ye ne ya woni ade ye wanka be ye wo ya wo de hiegu ho no e na obi de force betentam ho mo de ko ya aka be ye wo de aka de wo ka be ye wo de no asa ebusa se ye musa ne se nkola no sai na won ho na de won ho de aya ne ma 1000 crown gunu aya ne dia aya ne dia kokko fa wo de na wo busa se na won ho de se na won ho de ye wa asem bai se edu nsia na won ho oluman se wo je ne dia aya ne dia wo wodo na wo akoma pese wo pese wo bua wo mo a omo wo oluman ho kra wo betumi aboa wo mo enti se wo ne ni hyehyeye bia fa ne mabra no na gya ne ka se enkora no na sei na won ho a ono oba ne ma enti ano de men kasa asem ne nkyere no ka asema na Akoma beto ne yam na mo ne ntina se na asumdue nya da emra na ono so ehwo nto no eno eba boa sense wo be use sa word ne de ayede e de ama no oba ne ti ase won hwe ma se nko be ka chem se be me yes on hwe ne ma oba na ma wa ka bibia ne madoso eti mesra se de doso se de city o mesra mo mama mo ne ntrase na mo ne nkasa na Akoma nto ne yam ampa ono na ye agya odi yawo asema wo kanyina odi yawo na komam e wo ne ma me ho a nkura ne wo de yere ne ho a woni haw ero de se na wotumi kɔ ho one ne yere ne kɔbɔ nkomo ne yere ne sutumi ba ne ho e mo mo sutumi bɔ nkomo na mo sere ohu ne mma oni haw na sesei mo de nkura na kɔhyem na oni o su a wo tete ne se ebi wo nkyɛn ti di ai ne ma ye ma mo fa na ade ma no na so monyo no na munya ise mo beke kasa ansem na kire no Maako Celestine ye mani bi wo ho a enkaka no mo sua tibo osua adepam o ko nursing school o ko teachers training omo no aye omo adwene se omo de emema bi ne behwe wo mo ho saa de ne wo ho omo wo bebre owo de Mr. Ochia, the Okoji school fees, there are no problem on the Kesika, there are no problem on the say, Bebre, Juma Mudia, no, Juma Mudia, no, na, near all ye dear, a yemi, na man so ye, Marco Manania, or more ye, or Mugusu, or more ye, or more judge man, money bebre, yes, Jumano, a good yenim, and a bemaya would say, hey, coffee, or her may pa. Eti se o chu ho afiri ne nche ya ebe ya na Akoma mu emre na de ya osu efe o se atua na wo hwe so a ase ho so ye eti ni nyina wakeka bom na wo ye eti Celestine ha ba bia nsem na ekeka kɔ no eni ehu ya ne ntentem eja na soa eja no asoa eja no edale e ma ne njibu yam
na jibu yam dia hey se wo ye pe na you know kokram so on fade se obesi wo hwene so a ye mfade se ye dia sawa e beta so ye de betim so amaw enti wo ye srew ye wie ya se de ye ne wo hyehye no bram ye hyehye de kama o sin ka on fa ma ha na mom 3 years ni e waka ho asema ka he asem ye beduru ha bia abena twam asem bia beduru ha bia ase shia pra no ansa na ye yatena so wa ha enti yesra eduru ha ne de se de tie bia akora ne nya ne de ne sika wo beje se wonim se eba no so no wo sei na bekire ni mu enye saa so amane hunu se oni ba na nasumunyo no na wontena ne baabi na wo hunu se one wo nwo ye de wo de na hye ne yam no mo sei no na asumdue mra na tena wo baabi na ono so ntena ne baabi enye saa de a hey ya na maka akira no Celestine ya de beta so e de amawo enti hwe ne yie may I say good afternoon asemako good afternoon I'm patient from Medina ye nyina ye ma na so de Kofi Akato eken eye no krade a ene na sele oye wicked pa eno ena oba patient the free Medina ba Mr. Kafefe talala no be ma low sperm count why yemre won pem ade sa obe ma ne twia na atwikomo hunsu fita wo be ma na no won kasa hun sese de ye be ma gogo waduro eye Kafefe capsule bomode ne pebinom na wo be unu sanchire ne be ye nipadua no mu ma no e be ma mo piafo ya jo yo gongongon oba akosua kuma no wonye e wa ye nsuo se chaw afro wutie mu na abo apete ana enka ene wo ho e wo no ebie dodo enu nti ya ne hurохuro mema no se wo mu pedi atwie me se wada oba wunya Kafefe na etumi aka mo etumi aka twom na bibia etumi aye kama bema nom oba nom daniel ba kwale na capidance madam obu ase ousko bi e won kokko Kafefe capsules for Harriet Cecia ne kotu biton oba bema pebi nom na di nwa dance ya kyereme 0207 183 819 0207 183 819 Kafefe talala evangelist Mame me fan free ifo jagadumra Ghana memma ye besramu ye nsua nyansa kakra o why ready so be ware ma papa ne ma me na wawo ne ba no hwe na de nwie se memma bebre wrong investment se jama na dwen se wan tap in ntem a ne obi beje kadem yon enti nani hunu na wo penko ade a ene wo se wo bon ka se de tie bia na baba ye ne dia but ankwala no so e ba no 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 eye wo first ka hunu se obi siara sana wo be hunu ana wabobo ato wa se ne na omu de egu scale so na omu we nanka we na omu odu kakra obabi odu be gina pia da na omo say we have force selection no force grade 4 grade 5 no o mass wan ka wiedwa tepeja ankora domada so kren tu ne wa no de egu boutique patase ne te de kwa no so aha so no et wo ma chichem ti wadwiri ya wo se eye wo nko na wo ne wo ho a wo do nsa be sifo na hwe enenesi training enya kaketwa wo mike oje wo no oje obi fufuro enu ti no enya wadwiri se ye wo dia akwale ya wo ka se wo share da odi ni nua no ye lie se ade na say yeah ana wo send 400 ko wo di ade na ekọ ana omu sa fra wo se oh ya ye bibia wie into the first can bra na eche no aba behwe no ana wo send ko ye common sense yeah ka sense na ye common ka sa no me kwa mpese me yifiri so nyansa nya common sa o uni bia na uni bi oh yes knowledge ya kwa no school ya ko penim die o school ya mpe nyansa o school so bro enti mema ne ye besra mo amu yes investment ni nyina free na akoma mu nsam akoma fm munyai for bi ba ma no papa de hwe ni wie na office obekwa akoje na obeto aso a ene wa wie dia kan ya ware asem una akoboka tu kwa papa ntutu ntoma na watwa bo na da hofem
papa bi wɔ no ma na no minister bi ne bɛ ware wanje bɛ ma ni sika bia oh aja jogate na mi shira no wɔso wɔn tɔn ne ba penne wanje ring ne ba bu ko fa hyɛ ne fo ade ko na afidie wo ya papa wo yesu mu no wo bɛ ma odi ne ba no ho so bro ka aja no nyina yɛ saa enka ye because me na ma hwe ma ade nya wo kakra wa na ade beba no e na bete ka na ma bodo so enti mama ye be sra mu mama ni na ho na ma no so ma ya ma dwene se mu de mama no begro atopere no mo life ehu Celestine wo ye nurse na wo do obi be ma gina sa gina bre te sa to the extent say wakwa ware mpo wo sa beda ne ho wo ba wo you ring sie me de ho de me nyini me China wo Celestine asebo de ye ntiase brabe yi wa no sa wo ba beda pa wa ware na wo ba beda no you ring sie no ba beda enyo no na koya research ko hunu ye ehunu pictures ya mu twitwa ye but I know so yes oba we say life ehu ye be srew set ye nyini ahade ye nyini but set sa Celestine life ehu ye be srew come and prove to yourself sakola na ye ne ba ene dia abefo ententan adros e be show sesia enye ne dia na ujafo okore baabi na wakọ ware no anya asundwe dia e wadwuma enye sa ebo na wato aboban no ebe sa abebo Mohammed abusuana o maji akola na ebe ka kire o se ade wo bi na wie bi e wo bi e na wie bi Islam som no nya bi na mo de papa na ifa so no eye ne dia nti se wo de bataga be fo obi ba de kọ se mumusa de se sen na wo no ho sa question we de papa why it below belt mumusa de se sen na de kọ wo de kwa wo de na fa oba 1000 no mo be gu se se ne mama akra ebi anyinyini me boa enti se ma nkola we mienu ba ne mama betimi ahwe wo no wo se da bia ne manie na akokora na kuma to ne yam no oluma nso so wo se ye pe bia ma so petete e fo wa bra ba panyi kwa wo se ade me ba to mo fa mo ha ma mere no mo ha ojenema ye be sra mo mo fa na de ma no da kire no se da be ya ntawa ka ye bi meda mo ntem nkola na timi adi akoni aba wo ne ma me fie ene papa fie na ye nshira ye be sra mo na akokora no wotete na me nshira me da se papa evangelist ayaha yakoma 87.9 FM akoma mo nsam dwumadi no eno anu waso so wutie e wakoma 87.9 FM na Onua TV wo hwe bi e wo Rabi 1 TV so edem live meeting at the Maa Akos yankwan na meni akra enkwedi nkomo akra me mo hawie akra na pom to say me adom me me hoye na wo so ho de me ho den pa wona na me ho den bi hu se ya na meni agi mo fra na ofie no hoye atete no e wo fom kakra ya akra ja wo be fa na sa wona na no me fa na sa mo ka fra wate mo ga va je de ye tuso mo de ja mo ye wie adwuma yo moti akonyam na mo kenka mo graphic on jadie ene se magi we za ya me yo akra ani na fa me kwai piwak natural ye me fa uko na piwak adwuma wo yo no ahu we enye sesa bio etoda kra mbakra na me pese me kasa ayara me pese wo mo aye piwak aye 3p garlic mixer aye adwuma wo ni padua mu no wo fa se ambese wo na ya ne kasa ma me efi se ade bi wo ho aye se adupo wo na sa de pa bia na ton ne ho eno te am pese nka wo na anunum bia asa won yade na fo mo hu nsanche ne wo mabra bomu no enko mo anga se di hu adanse efi se etoda na masukura bu wo danse di eba enkrofo a egitum piwak natural adrefa 3p garlic mixture no sene enkrofo eye nipa won nsanche no etoda mtre wo di mi se doctor adure de wan fa ma pa de a enka eyenimum bebre a enka ye wo hawe enka betre so ache pa me so 3p garlic mixture no eye aduro a wo bia hia bia wankasa ne bebo ho ban wankasa ne besiesie oni padua no wankasa ne betumi ama wo kɔ no ba nyina na bibia konkan enti me so 3p garlic mixture ne number nie je say number we na fe oni ni nkomom 0248 98 22 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ode ma me mwadanse die ba ko mienu bi na fe wankasa na etie
na hwese ne enkrofo enum di ho adanse bonus enkrofo nya wo ho no wankasa utia enye obi na beka cho say kope 3p garlic mixture na no nom o de entie bi ne emra yɛfɛm na pa me taxi driver na enkane na mesisi ɛso mesisi ana ka me na to na twetwe me nya 3p garlic mixture no aboa me pa na dia ma number ko pe masa na ma Akoma te teme wo be ne mente fi ntimma me to gi so do ne dia ka fa na sai na ma Akoma hihye me pa me to bi no me yen sisi adia ja na me yɛfo yɛ ka se ba me no me no yɛfo na rudi shima ana me body na kama pa adonu masa adonu powerful ay powerful Mesi India dances at the modern and one papa. The pressure also upon no Akoma, no me bread. To see a Tommy no man, Nini Nerjai, a junior, minimum the Modia, but Master Bibu. Missing a Mitram of Nemo 3p garlic, come in and nothing. Who could to Jenny Wapaso sorry, who complaining? So one of 3p, a big Jenny say 3p garlic mistake. When you do a memo from pharmaceutical shops and herbal shops in them. Me offer say ye boss anima we bia on obi tie chan o the say kro ma sheda na ko fan form and o mo yes anima we e de aduro ne ye na me question say empunu say ko fo obi ye ko obi pa na oba be ye na koto no sa anyewo a wo be da di ho adanse ya te wunia ama aye duro na se atre eno ntra ye ka say wo de say o ye chiji for say Thomas ya en ha wo de ko ne koto ne bo nya den ko ne koto say wo ko drugstore bi wo ko ye heba shop bi no obi ka chess 3p ni bi de bi no ne mo ye garlic aduro bi ho a enye enye apart from 3p a oprentua mu a garlic ne ye kokko wo ho no na wo pesa wo konse bi ni wa atwen ye ni beba na fe wo so satumi aka fa yo say number we so 0248 92 88 24 0248 92 88 24 eto free na fe dinko won say ye bodanse die na abrantie ba ko di kan kasa say wo ye drop ani na otoda na fe no na 83 ene potoka se friend namness no obi hun say onai da ba bi fa ko a ne wa yetitriti obi wo wa o kan na to so saa obi hun na ne wa yetitriti enu twam so kra na obi wo gina wo cha obi hun na se titriti ye no so aba obi wo so kra na driver fo an titu kra no mo yusu manu yi ne nai ba ko pa ne adwuma nti nai ba ko no na da ba fa ko saa e ma wonya problem enu ntra ye ka che o say no 3p garlic mixture na fe veins ontini mu no emoja ntumi ni afurisa ni pedeni yi na moja na adeda entini mu that's right entino srade no srade deda wontini mu saa no a moja na ntimi ndi afurisa ni eyie ti kra ntimi mu Akoma kra mo yi ntimi pompe blood no ti wonum 3p na anane srade no amakwan na dem afi na ise ka esi asphalt so na ekro na ekko me office na ekko enu ntre wo so onya 3p garlic mixture na fi atumi aboa wo ento obia wo behu no otum se burning sensation widiem na hyehyew wo ye wo hwe anye ye enna nanam se ye bom ba ye ofie no me hasese me aya na ye yade enkobo na ba ye se bia wo kasa wo se ne ho hyehye no enu ntina akobo ne ba ye man 3p garlic mixture no wo se ne ho ba hyehye ne bie wa ade du kwase umman eye ade da wo so kra me so no 3p garlic mixture me so obia general body pains wo be so ya no patumi se honam ya wo ya waposo no aposo ya ya no 3p garlic mixture wati stroke na tete wo mo se enwudua ya de enu ntine mammoja wo se die fusan wo ba bi ba entumi nkoyie enu ntine me so no 3p garlic mixture wati na mo wankasa se ne be ya wankasa wo se trem bibia be konkan de ma wo me so fa say number we 0248 92 88 24 0248 92 24 friends na fe ye din komo ni baby are ni she bia na ahwe ni yetumi so ye fraud ya ma wo pay piwaka okoye Facebook page a adanse di be brain ne wo ho ye Facebook page ko na obo piwak PIWAK na fe no wabo piwaka wo di follow yen doctor fo nsem wo mo kanyina no wo ho a wo betumi so bi di abo ho bra me ofa se nya no nko an ade ba kwa ye me de ne se wo ye oba na ofitikom hawo a no 3p garlic mixture e moja ntumi ni afisa oni pedua nim ye enti obi wo abosome ne nanu na ba na twa obi wo abosome no nansa na ba na twa wo be hu ase ade kwa kwa ye problem nanu nansa dakro nanu nansa dakro e menstrual disorders me so no 3p garlic mixture e be bo na fe bibia e find am be na ni moja ni na obi a stress etete wo no da wo na wo ankasa dwendwene kase bia na so still no a wo da kura wo ntumi na me so no 3p garlic mixture wati
obi a mojabroso ha wo bi pibiribia na ekoso no 3p garlic mixture enya no nko a ye kan nyina obi ho asthma tete no se ni inhaler se ba me se wonya ni inhaler no owu anu no me so no 3p garlic mixture wate 3p garlic mixture to inhaler no to twene ne ma ho nto wonam kra na ho han wo kama wo ne bibia ye fine dia ma wo me so to ye den nunum bi na fe wankasa emwo ni pedua no ye kan sa no 3p garlic mixture wonu se ye de wo na ye de wo wonim say ye the garlic na ye the garlic wonim say the lemon na ye and the fry vitamin C anti vitamin C ni wo mu eno to obi a wonum bia no covid-19 brem da bia meka ese aban ka obi a no vitamin C o efise ebo immune system no ebo immune system ne ho ban e ma ho de ma pa ba immune system ni nti yade ni kwan wo de pedua ni onya kwan ento obi onom 3p garlic mixture bia mo fa ye tese kwayare apede wahu ke wachiro anka me kan se misi so okwayare apede ahu wo fa se me so for 0248 92 88 24 92 88 24 akra okaishi ye kinsu work na fe kofi sam heba ashaiman ye Ecus pharmacy Tema community 5 ye Little George Medina ye health alert clinic opposite ye post office Kumasi ye Kolnak heba na fe Dani heba and Chris K heba ho ye Abesam heba Takradi ye AA Mensam Kofori ye Gapsin pharmacy wa ye Mumuni Away Enterprise opposite ye cathedral ho ba onsa ebekayen enti me so kai se e wo prentua mu and garlic ne the red label and aye garlic no and enti me sre wo koto an ohwani wo kono se garlic bi ho apart from 3p me say ento first number we na fi oni nkomo 0248 92 88 24 0248 92 88 24 and 0201 00 21 3p garlic mixture ye dro nombi na be kan sidifo no bi mani baji se next week ba be ball ne wa ha so de unum bi wi a wo de frɛ na fe ni di adanse no ne me kan kira mansan no fa say akura 3p garlic mixture ya wo no kontronkore ebi anka ne ho onyata dabida woni ata ana woni ata wo babia ya wo no kro ebi ni na chibi ni na ni so no bi ne mwa e wo printo me hwe wa epai se so ma me e da se bebre nyame enshawa akura ya besan ehia Fly away travel consult me can for one of Eddie amount. Was I believe I can fly no kwasem wadu betu kwan. Now what when say fly away travel consult there? Waka so do betu kwan do betu kwan. No lipi no labalaba. Me see wo bregu e yo. Enti adwuma wakoye ni fifra watie emfase kan nkonko mu obi ni a ene wase obamu tu kwan na so obehwe na wadi usika na afi waye okona brand na enena. Italy, Dubai 1 year working permit visa, Canada and apesa oko normal na say express. Kata walk up here ma combo package papa bi you can apesa oko ayedo beko wase ade ayo ne yen o birth set o passport eno nkwa ne hia yenum so bo de da form fly away travel consult me jondi tramebu on da wuro head office no Kumasi ahensan bonsuem frɛ fly away I was 0243 421 215 0243 421 215 0243 421 215 na Emma wonsa enka wonum sesia eni da so heba clinic so enie me pacho eni ye nipadua kania eni ye nipadua kania enu ntimi so wada wani oba o mama papa wona na ubibi nani test so ya na ye ni wisi high pressure high cataract de we hia ye ni da so heba clinic ya specialize wani yade ankasa hwemu hernia fibroid diabetes enu nka pressure hypertension sisi yade ulcer wa ye mrempe hepatitis ne de eno no yes ya na yade na tu ye boyensa no na yade ni nyina ekọ enu tibra enkran tabora alhaji wala kwa junction kuma se ye wapata se brother man ho kwada so estate bunu is tachima na half go so oti region ni nyina ye ho frayen e was 0540 864 232 0540 864 232 0540 864 232 passengers bibi ho ya fan Ghana Kumasi one aduana ba ebom hwe charity foundation and then birthday ha na sense ono na dey program to charity foundation ya dey ya me ensure na pa na ye birthday Ghana Kumasi yo happy birthday ya mama
ya menhyira ne pa na ontena ne nhyira odra wadan na di akyɛ yɛntwia wo ka yɛnyɛ wo hwee so ɔbɔ adwuma ma akoma na ɔno so de atom ma na hana ade amokom ne kunu se yɛn wɔhyɛ na abebe de ne birthday ne kunu de amoa ɔno yɛ amoa gas oven stove amoa okay so na yɛ di ne birthday ya amoa gas ọba pa nyame nhyira waka yo ya mame nyame enshawa belated happy birthday enko ma ana ACP Mary afeni Zongo police station Zongo MTTD ana pa me do ana so so bla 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 ka che ma ko se me tia ne pa na de bia me ka me tin ma nyame nhyira pa no Mary ya be sheda ba na so ya be sheda ba na nyame nhyira pa obo adwuma oso so ye bi nyina nkofo se me nya na me se ma o me ka so onye se wo discipline that's what you anti sa ye na me se ma ne ha okra wo bo adwuma ti ye ho bo adwuma pa na nipa mpe papa nti ma ne ha ye santima nya ma me oba kese wo ya no kwafo nyame nhyira ne pa nyame nhyira sister ye da na se ye be chira akoma ye be chira akoma ye da se nyame nhyira Dr. Gbedema Herbal Center ye de Gbedema garlic mixture no aba eye garlic prekasa lime and natural herbs and yaka bomu and ye dia enu nti eye nwedwe ye de friend stroke na o cholesterol level like sade no edos ni pedua mu wafu and I said dentrom me say wada winya Gbedema garlic mixture e man memedru big man capsules no be ma wo boda bridge be ma sorry ya na esan aboni mu ase wakasa woni se wa yemre obanom big man capsules no na wanom Gbedema ko capsules no aka ho be ma na wo be hunu niema enuema be gyina nuema Gbedema ko capsules no de etu ko kwase na fei so ebia yamtimu a eno so be ma yemu agono Gbedema ladies capsules e ma ne de no ewokura koso yekuma enum kama clean wona ma ho aye dry na fei aye try na aye go dash powder ne capsules ne de asthma ebetutu ayira sesi am what to heal atwe enka wo kan she drug line Tinata Herbal Center a shaman for munko Equus Pharmacy Redeemer Pharmacy mbenya bi Carnation Kaswa so tribe of Judah bomadi na friend 0248 288788 0248 288788 0248 288788 na ene ne nkomo na wa wonim se ene wo pedupa eye Carnation Ventures for ye dry ye diaba your friend Zahara Mr. ene ne G capsules no mesawa da sane so ye se batakaria dos ye hu kramopa na so nye moti aduo so yonko ne sasabonsam a wabu achacha enuro no edoso na so Zahara Mr. ne G capsules so de si ye ka setu nam nsan yade ase a ni ye ka cho se etu ase deku ene se wo ye be ma ekrokro ne nsan gu be ma ho oba ekro ne nsan gu ba mu be ma nsufita bi efru ba na no ba wo be ma no anoba oba wo so ensuo trase a na woto afọ enka wo ho white yade akoso kumamu aboso gonorrhea syphilis be ma ene ma nye no nom Zahara mission ne G capsules fa mixture no nom capsules no na wa wo bedi adanse a kire me wo betu ne ti no ne muaso no wo hwe mi yansa na de anom capsules ne mienu ano pade anwumre me ma na wotwepe no mutu asoma me Zahara man capsules be ma wa ba da bridge ma ne musu atim kagyan entumi nyina so sa hodwopon right about ponko no wo de eye Zahara man capsules nom na bo adwuma na be ma wo so de ano no hindi eba mesa malaria fever typhoid diabetes balance pressure blood pressure no perfectly o kan she drug lane herbal ne pharmacy chemical shop biamo Carnation Ventures Zahara nupa wo benya bi Fred doctor was 0246 348334 0246 348334 0246 348334 Ewian Shannon so emame say eye Josie fashion and na pa matadi e de ahye meka makamai wan hwe ya wo beka se mekoyi ni boutique da bi eye Josie fashion or de apasosi material entoma whatever kente bibia mu anu anu se de wosi pam na kosie e ka menko enka Josie ene bepam oniema nyina de ama wonya ho asamonka me ma me Cynthia obeka akire ma si kuna ma obeka akire opasi opam na tade ma no hye so se ko fa de aka nyina abeka ho Josie fashion no Fred Josie e was 0243 433465 0243 433465 0243 433465 our bomusuk masay when it meet me the sports and the enhwe ne mo friend sisia eyeshi
she's and I see a call a year work case Kenya so baby obi who was she's Joseph fashion Miss Mediano no yes something and ultimate she's and you river no amount short long con road ni na obey the amount our stadium ha on unity or your shanimu freshies I was 0249 155 776 0249 155 776 na onye witino kama enfama Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services one with the ayare sabia nyina mu kenkron no prostate cancer prostate enlargement bema waye mre enemu san ya de awo na wo pe wo ba wakosu kuma enum ho no ensan niema with the sign niema diabetes stroke fibroid hypertension hepatitis A B C and D typhoid fever malaria ulcer yade ben eno ne na no ne wo fa asem nyina no Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services wo betu ase e de ma kuma se o wo hwim school junction hwim ama from Barakasi Road and Krani Wachimota Petroleum Bungalow and Family Life International School and a Shanimu Frayan it was 0543 320030 0543 320030 0543 320030 National so Emma me say in the Ernest Eba industry yani de Ernest ointment aba and awake natural capsules me so would the kanji doctor number answer na 0245 079915 0245 079915 0245 079915 Ernest ointment a year wie tuntum kokko chocolate enka eno wo ho wonamani ensansa would ye Ernest ointment awake natural capsules e bi immune system no nemu san ya de wonuma to wontumi ni die wo ba won fiti krom nye uni atenka wo so de awake natural capsules e mano memanom Ernest ointment e ma de samema de slakale bia bi nkoda ya wom foforo wo betumi edi asra wo mo enkran wo kan shi dragland kinsok repash adventures tenaterable baseline is pharmacy rejoice kofodua monko gaps and delight drug right and a bino enkoko wusko bi hillside and a bb kaswa for monko tribe of Judah kuma say Daniel ba Mr. Kolena Kabme Kriske mubenya bi ewo ye twa ye ho aba ye ba ye bekwa o mane so 0322498035 0322498036 0322498037 she de o sam bitimi dia boni bia o wuri a ono nanim be makora akora ne ye ne dia ana me see o kan say ya che na me say okay fine if that is the case there me ni problem me dia my imagine sen ka me jaw to the sense that the order me no emu ya enye untimi fa sen di me anacha se woni wadanfo no wo ho me madamfo no na ma me hu se oni obi kura odrobu date okay enti madamfo no ka asem nyina me friend ka che no o deny e akire me bono se sa na che da me ma tene de no ano no e na obeka no kura wo mu ache me se no kura te se de madamfo ne kana pepepe na che se enye ne se ne papa mo ebe ha wonti na wa ma but you boy no one no drobu ni nti no prevent o se me okay enti aha okay yanko enti wo ka twa me say nyinsen ne nyame me dia no 3 days wo ka asem ne kire me kwasie da me ni di nkomo kwasie da edwoada ebnada na owo ye ono so ka asem ne kire me 3 days me nyinsen na asai why because me ka say sa na tie dia me nware ne bium ema o ka twa me say sa dia wa no madru nti ni sister bi okumase ha de nam so me nya ni sister ne number no ni sister ne frame me say ni nua no akọ no madru why because akọ ka ne papa say boy bia hu ni say obewa na ne papa ne ka kire ni plain say o ma ne ba ne nware anwurani say na ga ne ka kire me okay osine papa so o ma ne nware anwurani ahaya Akoma 87.9 FM fawani ene waso edi asem ya ye kan ye chipa na fe ati ase yie o hwe bi e wo Rabi 1 TV na fe Onua TV e twa wonum ho aba age won krato sema obesan aba beto aso ede amamo ye nto aso enti eba asa na menya ni sister number na ni sister no ka kire me say na ni nua aba no waye wakonu madru na oda hospital o ma hwere ne ho ato no enti me friend say okay fine cost ni ye sen eno say 400 series satan na madam for na friend p ni watachimai ena me friend say p say na asinti bra ena free tachimai buy ena me ni nyina akoyi sika ena me yes me dey send girl no ena p ka chem say no me entuka na yenye den yenko drobo ne mfa sika no koma ga na ni sister ka chem say no wa take bibio ba dan anopa no ne me ka wo hu say my busy wa adwuma mu nti o ma me say madaje o me mfa sika no ntumu ma no mfa ni nua ne mrafi o no ho ne de bibia okay ba me nya time na ma ba be yeden abesre ni nua na me siwe na me tia se na me send this ka ne ma wo
nti o mu ala ga no ba be ka che me say scanner me de send no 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 o pemi sika na adi ni nua na nkasa ne kan asem o kan o ka asem ni 5 May ya Celestine nua no ni nua no okuma se ne ka che say Celestine de ka che say me na o pemi pa ba me wo pemi sika mo mu na adi wo no wo pa o pemi pa but o po sika na adi pemi sika na adi yes e ho no na o hwe na o pa de ba onimo asem o be kan me de ade no be ma na o mo drone sa plan o jimi se ni nua no ka se me dis kan send kra ni nua no TB man because me you be a on kan asem nche mpreko pema me di so me de be ma o de ba enye ne miniska ti o ka che me afi na me boa me ho na ma boa nti onim se o hia ska na urgent no anya ne sa me nye ampa so o ka me ho pre me ye ma no se o ka sa wo no wo pa no enu nti ma o pepere ho diska ne ma send ye ade wunhia wo ba wo pa wo da ana wo do da ono nkwa no ba wo hia na ye funu na wa kɔ no mu aduru me pese me ba no me lusu nti enu ne ma me gina so ye den send diska ne de ma no nti enu mu ho na madam funu ka asem no wie ya me frɛ no e ka che no o ka che me se enya me ne nyem 3 days na wo wa empo wo kɔ no mu aduru nti me nyinse na me ne ho nyem no asɛi ana me say okay fine if that the case ya no ma na me to ma wo no ewe he wo ka che me say ga bi wo mu fie wa wo no jumedie no na wutie no edru bre wase kwa ahoma ne so 0322498035 0322498036 within the baby afrefree Mini aba ko si aba baby ye wa fa kwa ta me to kan ma me yan kwa mini aba ma me mu aba so ni jumedie wudie so ye ni pop e de nya ko ase se wa de en so a che ye mini aba ma me fo kunya so na me che me kunko fi ase me nyina wo mo age bra wo mo tie wo mo hwa wo dendende mini aba me dia me first case no yes fre wo se wo ba na bushia fo no ba na wonya bedu ko na bushia fo no ekwele ya bushia fo ma je nkwele ekwele se wo mo nyinyini o me ti me ko se so ma papa ya no aka papa ena fi nkwele ya ka mo dia ba betra mama ko shia ka se fidie so se bema no o ya no ba wo o ba no afri mama bema na ja kwara na bobusha bo mo hwe no bisu de papa na din so be hwe di ma ekola na ya papa ese mo wonu we wo mu nyina akwa wade e mo mu nyina so ma na ka papa enko a ye mu akafie sre wo mo abusha bo mo fa papa ya de ma na papa enso ye yire fi mu no fa ye chire ne we se mo si da mo be de ne dia e de mi abusha bo ne nya do mo mra na se ka ye bo mu si konya na de se ne fata mo nyina asundie mra bibi abema no so wa pota ta me na di no na futu a me de ma nu bi no a se mu fa emema bi no mu wu se emema ni bi a twere wo fo na be mu do mu be didie no ka se abrabo na wi ase ni na wi ya ni o se wo twira wo de be ye koku ade ati a wo de be ye akosua ade ati a wo de be ye ya ade a ni gidi se anamoto ni abrabo wo yo ba e wi wu yie wa ka bo isi wu yie da se de be me wo de ma ya medi na so ni ye ni abrabo no me ni wale bia na me gidi sika didi a abeju be bi na be wi ati a o e je se mi ama no wo mutu mo fo wo mutu so fo wa ba bo ni wo na mo tuo ni wo mo ko se kuma to chacha na wi asenye na wi ye ni me da mi aba papa bi Yame Ensha Papa of Akwata 0322498035 0322498036 0322498037 within the baby afrefree. Yeah, madam, me didn't get the fever. Like I said, free. I mean, appear again. I'm doing what we are. I mean, should I'm on the moon, my family. I can't make me. I can say first case, you know. But a jar will name me back. No one made that. Na enye case ya boni bi no de ade na yire na yire no ya me aso ne nsafe na wasuru mu no ohia ne ma de kekere ne we abusuafo no omunye nkwala ni no mo mfa papa na ade ma no because papa no utie ne kasa akura woda wona papa ne nye boni abusua ne ye tintin ne ma second one is me nya be ma no me ye be ma na so agro wona ni so nkwala agro pa na wona ni so no wakofo obi abayo ane ne hyedem akwala na abusuafo nim si wo school wakwa akofa ne de na hyedem abegina ha sese de yenye akwala ma be ma hwe wo life ye because tomre bi na de niam bi di agro nkete ya wan hwe ya de tomre bi no wo de won sa be so wanum ofa adifo de na abu ati ano nti wonko bre nyame Ensha Papa within the baby afrefree Andrew Sumika and Manyan Patasi Busi Mope Marcus
good afternoon Marco asem we was some fini twan e ma papa no e kire se me ma na hwe wo ma no ma na ma na twa mu de se bo do ma ba ho it is be ma no so be hwe ne ma na se so mo ye sa dia Marco we dia me sre se mo nyi nkula no fa ma papa no na papa no hwe nkula no ye to so biom so be ma hwe ye o me ne ma na aba ndie na finish my course no dia wo ho nkula no mo du be di bisare akodi amedi pia ho na adwumanhuru pa na obeye adwumanhuru de ekosu ya bi no ye no no ko bo de me se ne wo sure ta ma ko na me shade ni baby afre hello that we didn't baby afre hello ma ko mba cha o fela me yam de pa me ka se tro ma ti di le ka se okay yen kwai be ba cha o bra no wa mistake pa so wa fo ba na atena wona na anyin se wa se nyin se nyin se na wa se wa yegu na wota na tuju obara ti ka hu se be ma wa mi se ko ntimi ko fi o ko ka to ja fara no ko dia mi na ba Yami ensha papa ma yona pharmacy area womo at the piling capsules and an ointment aba eye kokwadra tatahwe enu nti wo de ukoko wo so oba bema wonom piling capsules no na ahye koko no ewo weyam na afei ointment no de apiepie no wo de afefa so ni nyina bepragu eye piling capsules and an ointment for ayona pharmacy ewo 0597 216047 0597-216047 0597-216047 Midi at the Maa Akos program no Akoma Sam what's in an Equia Enka Evangelist Samuel Mensanka Pastor Julius Enka and then Anaire Okwe ye weekend wabre Yameya Dumo Chamo Betanenka Ishmael Hayward producer one ne bo mi Chidomia Adontene and a Beluchin so Eddie Ko social media YouTube and a Facebook Yameya Dumo China Yebesa de Bojaye Akoma Sam Abro say dear Abusia Penny Samia Champon Waba Jedra Nafe when the Akoma Sports are good demon some at the Atramaso. Akoma Sports 87.9 326 Obofu Gebra Tinedum Riasano why quiet Otie Richard Swales Pepe fire to fan Grow fine mujedro and no na ye count for ma will be